yɛbɛkɔ yɛ MC a hono ya ka kyerɛ sɛ ɛyɛ azuka ɔbɔ adwuma azuka ɔbɔ adwuma azuka ɔbɔ ni pimpins na space ni sinani dia ɛno ade nyame nkwanka wɔ from si na otimi sɛ ɔne nam tenten ɔbɔ adwuma saa nso na me amade nyina safo kantanka bema no go so ayom so ni de hye no ɔbɔ adwuma gidigidi efia go so fo wa hawo na no me kaka mani am sɛ me kan me nya fo go so fo wo fia ha brother Foster wa ya ade wa jimini anu afiri no ho ama adwuma yi omu mpa ewade nhia no na onya ne kase saa nso ne yekɔ ye TV side wonzo so a na yentimi nyi miamenu ya be mama de nyina abrande wo wadodo wo wa papa okoba no ukradi emu odun so okoba jasi simpiri mu no onye ni paketo okoba ebola ya samre no obo adwuma amaniema akotote de amaye saa na ma de nyina ofosuo ya aboaje ofosuo ni ndrifosuo bia wo bia machiawo ewrade nhyira enyo kase ewrade nka ho na niema enkotote emfa ema ya tenase ne yeba ye fie ha nso de a ese otum se ne kofu agi adwa na ne ye fiara abruwa na numu dudu ozi ne ye fiara fiara so de da bia me ka kire mo se etimi ya kohwefo birthday ye nuanom anyom ba because so omawre hoda no so ya na ta ye fiada eneme ne wo kase ya na dwi ye yi obi atompam hye ade be chichina ne nkofo otwa agyajo saa nso na me no kasa na anadwi ubedru bro no bi te se ba ntoma na hodwo ne ye keka ho atonsu no no obo nse obi se krob ho na tim fifire din na ye se enije ne ne ma ekotote saa enti ne fiada da je ni poso misira utuka na nam kuruma na otwa obi di ama na bia na wo no wani so da ho na obi ani ensi ba bi ye enti obo an saa kwan so a na enema akoto edi amaye so amedan he ya usane a medofo pa bi tie bi ela one no medofo pa ni tie bi ela I salute you medododo ate medododo I salute you saa na menam fofo mo mampon ne so hwe me ewrade nyankopon nhira mo mamponfo no nyame nhira mo na onyam kase merepam no me ba besra mama bibia akotote di amaye ye bo wura fie ha na made nyina makajo za Asem Mpe Nipa panyini no ademono nkwa na ode ozo ope ono no timitina fidie so na ne mamono ndi no ba afore ama no afre saa man no ndi oni yere we are young panyini of life man sa edini omono asamwa no amount to man no hye to man no hye pa o chambia okoye campaign and they were head out masopa ba ko ku na nam se mekan wayi aduma na nka fata pa no honabu wo mu ro honabu no honabu ya ko wo hono na be fa o hona na ewo mu mafo so ha me pa o ewo mu se me pese so afro kwanta o mu chese ya vim be fa challenge eni pa no no but so ku ya vim se me da chi bia me ko di go so mpio so one started check that. I'm not to my no. Not time, no. Because I go with your own. I remember the post me that him did a matraho. But him did. But them you that baby grass and go for some mine. And so was an inquire somebody honor. Oh, the be acting crying. Be to for my dear for our money and our banner. And the Uncle say, on a bouille. And yes, I grow then you be our madam. Oh, yeah, oh, you're down one before that. And yes, I grow Nania Marco Totti. Be on for that, Baba for that. Then you are yet, Sompa. It is Biada Bia, and there I'll buy a big son, Obama and Sabon Kumzu as a producer. Producer, I don't know. You a fucking mind. So producer, you a fucking mind. Your friend click watches. We did a moon about Coco said the French house, a French house, a cliff watch house. I kind of foods to answer this. Coco said the French also Jalaya and the producers are modern Sam Obama, Yadibia Bremono Sansona, senior producer and Quantabisa Isaac, and young Quantasum permanent, so there be a rather a Juan Ujina and Asem Mpe Nipa birthday boy na mnene nye fine aba utira nyi kawe nke insida o police utia umuminu nye firi wa ere di hwe ho your friend say Sompa akwasi no Sompa akwasi di birthday ne akwasi Sompa no di birthday ne
happy birthday to Akwasi Sompa na ofuzo anko besi na ube hene ni awaye heme na obi amene ne nyafo di birthday na me na woze meka Akwasi awrade mo anyi njare no nka ye beduru ye bewie do beto so kama no mo hu se ona se si woni ho a una ahwe akiri mane ma ekotote ede ema Sompa Asem Mpe Nipa kwaku bibia boko dia for the friends say kwaku bibia boko ya na no obobo fo show di na na kwaku na wo ka ayi okoba say ohwe be matenten gram so watan ya kana no be matenten ye opposite ani na ohwe a unse yare a ehu pa na ne din ede okay wo de hwe unse kidney ede sciatica ede na nim one kitten romantism sa yare ehu pa no omudi ede HIV AIDS am said na ye omo bi wonwu omo hwehwa wa wo se ai abo bi na o hye nyaado mu no so nim ne din sa abo ya sa kokunu ya kete no nim ne din buni mu na your friend obiri pantampram yes obiri pantampram abo kete ne din no nso puto nyaado a abo kete no o hye your friend obiri pantampram okay enti ye woni pa bu ho ye woni kete nso din ekuta no so hwe obi te se nkwantabisa okay Isaac e din kase ya pa ara utidi na be ga se be ma tenten glam nyankopon no o kwan ya na bo ba ku bo nyame adma next week won se entatia wo mu tu kwan ya kase pa na ni tikakraka no ni din so se na me de ni din beba nyame ya aduma next week okay enti sa na nyame ay na de kwa ku ya bai de se ne fiada poliaba ni ya so be ko ene fiada ma mencha bema okay kuma wo man hene okay mi wura no kuma wo man hene so de meka woni wote ase na menko agya krum na Friday ntini encheche ya hemfo ani asa agya krum so na nabua makwabi okay be poso man hene sekere be poso man hene na ewie dia na ma menchia mi ame papa okay be poso man hene chi dominin na ya wusu o Germany yo otie yen ewie an ya bafi okay anana pram so hene ani asa ana wadauma ebu mu asichia kwa so enti ya banze na ajasai ajoso aja ochina me fa kwan so wasi wanyaman bi oton fun wasi obeche ofun dia beje sa obeche me wasi sa man na body fita no mi na ma obi so yada no meje fun ti ka che no nkwaji o enti nyame aduma ajasai me chia no na ye ncha senior college ni ada omo frɛ nyina ye mo bibia shut up omo ya de pa mo hwɛ so ani akba bedu fia dai ye omo san ye bewie ti ye bɔ ma baso ye kasi ye keka na mako ko nyata ye bo bia baso agwen ko ani agudi ya pole ofa sari wa ye late bibia bokole ofa nko ra hu me mo bo anwampa ko ura ya de ai o de nanso ache me itetre madam abodwu moje di afusane se de mo so mo di afusane ani asa agro nko ra hu me mo bo ofa na nso e o si efe nke na me di djuma pa tama ba djuma ma mpe oh ofa fa che me na nse ye be so mo wi ana aye so hene yire ma mantem kwa ofa mo fa nche me na nyame a agudi de nche ye be so mo wi ana ntina cha wa che me be busa ho ase be bia wo ba no ndie ye be se no nche abroatia da wo ba wi am so ba ntem da abroatia no a ebusa nsem bi se na nse ne ho dodo na ho dodo no nhwe mu yie ende ma nka mi ande me no fo so de kan ye nhwe mu yie ohine ye abumbo ko de enya kola me wa ha na me aya de me da so ti ase me ho nhye da ento me bat wo grade wu ena me be jam okay me bo chi domti okay orisi ni bi so apel sa wo mpene waya okay me kan he nyi yo de ma minya o ka chan so ahwe a aha ye kola se na ye kan ohine no won ti ase ana wodo timi sisi bi no maso na ya na do mkoto fune mu no enti wa fa me be ma ena de me bebo me chi dom mo na mo nhye danye me mini mo nyina ye me yanti me bebo me chi dom ti mo nya adwuma ko se yensu ye ta wa chi ba e be he na ne ma
akọ tote ediama o my Ghana ye yo tentu ba afo eboy ntaba mu a said of osu kan ye nam soro esan so nam fom ene ensem wo via papa na said da ye no ye de wa futusem no ebebrew ye de wa futusem no ebebrew after futusem no na afi ensema e wo via a kiraka so no ye timi de sansem ni nyina amankwanta busa ben ha na ne ma ye soja so enye gya ba bi agina no na ye de ne ma keka ho aba na bibia akọ tote ediama ye ne yakon akọ ene wa futusem no masesem kakra oba Paulina wa futusem ofa medase mechia yetiefo ne ahwefo nyina na mefa kwanya we so achia me kurum hene eyebo mfaduma sana na bo achi a otoso mienu na kurum hema na chama brago otoso mienu eyebo mfaduma sa hene no hema na nwumre modehie mbom mu ase so achia mamu nyina adwo ne eduma sama nyina me ma obibia adwo ofa na mefutusem no matudi serie Sompa FM serie nyina na ye odo enti anytime bia so obi hu na osere kirewa 7 preduasa ya na ya hwede ewu akiri sedi akiri wo ho no eya hintasem otufo nyankopon ko ananim obi timi hu obi wo kai mo osere kire no a de akyin ya no oni fie ya hweye na nya sedi nyina na ye odo yetimi fa obi wa adwuma mu one day obeduru ya bi kra secretary wa adwuma mu ana receptionist wa adwuma mu osere kire no a de akyin ye no a na wa sha ase na one na share ni secret ya hweye enya sidie nyina ena ye wodo obi betimi abo wura asafo bi mu asori fie woduru ho nipa obedi kan asere akire na obeje wa atu no ewi ase na one na eto nsa didi wo fie ya hweye na enya sidie nyina ena ye wodo sedie kata nipa bebre ani cause nipa bebre hu ni say esen ni ye fita enti nipa sere kire wa ebi an na dwini na tiri mu ana na dwini mu ye fine but entisa sidie bebre ekowie bone sidie bebre ekowie wowuo sidie bebre ekowie prison enti mesere wo se obi sere kire wa sere kire ni bi emuna nkire na emomo do ho be ma ni bebra 7 preduasa ya na wadwini ho mienu yetimi de enam ehye draamu na ye de akoto nsuom eya nigesem ede ma adwena woda nsuom nanso eya fidie enti se obi hu na so sere kire wa obo na ani die kwa so sere kire ni bi na emom sidie na chi no de ewo mu no ya na edurumre bia ya na timi kodane wowuo etimi kodane amane etimi kodane wo hawo enti onipa a wo sere kire wo no 7 preduasa so one ne be ye yonko a ya adwene hu yie emfiti preko pemfa wo hu mani bebre emfiti preko pe enka wo nsam nkire ni bebre ko sedie na nipa nya ye ho kwan bebo wura ya brabom ede ne ma bone eba ebitimi ko wie bone ebitimi ko wie papa na emom na de bone kwan so de na meka anya papa de na meka nti so obi sere kire wo a 7 preduasa sedie ne ye na emom akira asem no obi enim ginyame nko a until se bekwa ko wie bone na be wuza sedie no na ye papa na ase na ye bone enti se obi sere kire wo a ya woni na ye yonko a na wo de wo hu mani bebre a ya adwene hu yie se de medi kan kan ye no obetimi akohia obi wa yi ase oje wa atu sere kire wo na ade akyin ye no a na wa start oba na wo kan wa ware sem kire no ya hweyie obetimi ni obi akohia baabi abi apuntu obi ana adwabo bi ase nipa ne sere kire na no waje kire wa waje ne number afi ade be kyin no na dani nkomodie ene sebe nsem keka emprepi ye ma na eta ye sa wuhia obi wa abonten no sere kire wa ade be kyin no adekyin asem na meka onya tintin asem na meka se ya na ye pray ho de wo sere kire ne fi se wo ye nipa papa na bibi atisa ba ye gina wa atu ntam ba ya ye magabu medem wuhia obi wa abonten ni di nkomo na wo sere kire wa ade akyin ya wo ni wura wo dem a wo drop mu ne nyina na wo de kire no se de akyi de wo se de akyi no nipa dasani bi enim eye nyame nenim ko se ye hintasem enti mesre se obi a wo sere kire wo ne no dwini hu mienu ene ne nya se wo pese one ne ye yonko ene ne nya yonko nche ansa na wo bebie wo mu aka won nsem akire no a waka won nsem akire na emom ma obi nsire nkire wo ne efie ne beduru wo kyena no pa no na wo fie a wo ne no to nsadi because de wo ni petri mu no eni pentimi hu nyame nenim eti sedi achi no ya ya nwini hu yie na minim se ana mefutu sem nya sedi nyina ene ye wodo nipa hu no wo sere kire wo a
ɛno nkyerɛ sɛ wɔdɔ mɛtumi ahome Wofa Lumba mɛsere Wofa na ɛte sɛ Wofa bi so bɛtumi asra kyerɛ ba ebi ana ne tiri mu no ebi a wɔsere na no ba na wamu na ne tiri mu ɛno ɛbɛda ne ebehu agye sɛ me ne Wofa ɛna ntekyɛ na wobɛhu sɛ yɛbɔne kwan so anaasɛ na nyɛ bɔne kwan so ba anytime bi mpre pii no yehu ne yehu sɛ sedeɛ yɛ wɔdɔ edi sɛ mesere kyerɛ me nua brewati ade akye me nua brewati ayɛ me yɔnko dabi sedeɛ no nkyerɛ sɛ ɔdɔ yɛ dɛn ebetimi aba ebetimi akɔwie wɔdɔ but ebetimi so akɔwie bɔne ɛna ne bɔne kwan so ɛna me kan nti yɛnhwɛ wɔna ɛsere akyire yie Wofa mede ma no asi mede ase. Okay, futu something very fantastic. Hwe nipa a wɔsere kyerɛ wo yie na sedeɛ no akyire no obi anim ne yɛhyɛ hɔ sɛ no obi asera kyerɛ no wapura wo de a ɛyɛ Lawson beverages o no watumrika kɔ Dr. Lawson hɔ na waboa obi ana sedeɛ no yɛpura sedeɛ no yɛgya yadeɛ bi wɔ mu obi de sedeɛ de aduane bi ama wo a wɔde akɔpura the poison bi aba system ni mu a Lawson beverages na ne akɔ no sɛ Papa Lawson ɔsa wo yadeɛ no sɛ ma wo nsa bi na wo bobo bi ona di dile man ne ba yo it is ende obi asere asa agya wawre ho a bɛma bi sere so wɔdɔ ende wagya broken ata kɔpɛ Lawson dile man ne bi na bobo bi wɔ kɔna so baabi wo bobo no na sɛ wode pepa awre ho ne bi na ɔto adwendwe ne bi gu obi wɔ so ɔde ne de na pura wagya yadeɛ wɔ system no obi head that sere show said of one ne diagonoria no de abro no wagya hɔkɔ 8 no de abro ɛno so Lawson kɔrɔ no a odi hudwuma Papa Lawson se men kan kyerɛ sɛ tutumrika ne bra na ka kye no wɔnhwɛw sɛ wo pɛne nsa ne bi atu a ɔbɛma obi sɛ wo pɛne duro ne bi anom so a na yale sabia hɔ so de afrɛ number na ɔmonye wɔnhwɛw kama number no yɛ 0242133577 0242133577 0242133577 na niema akɔ tote ede amount sa afi ye free Papa Lawson what ya na meka we say obo heba se menka nkyere we say bibidu ayale hwe de okotiri na why mistake ututumirika ne bra na kache na omo amane ma enkotote emfama obo heba bo adwuma papa we say utita pa ya na wo chest ne ma nkoyi wo ho a na ase kuku tete wo ho ase wanantu ho no bibi twetwe de say ateka yare ni bi no a we say tumirika de bra no ho na wanye obi wotena ka mu cha na na ase atatai wo do nsa kan ya dufu na atum ayesi fufu aka abosiana na ejofo ade achi fufu so asa na tie enti no obo heba aseme nkanjo se tumirika ne bra na omonje o manema enkotote mfama o system no oso nya from on branches no ba bi du akra ka so omo wo ho kumase omo ado ato adumanu ho omo bo adwuma gidigidi o se fa number ne frɛ ne fa yare ne bra no so nyo manema enkotote emfa ema number ne 0257 472 0257472506 from Monaniama Enko Totemfama a Christ Inspire Ministry Mami Abigail Asanto Mami Juma Manebo Juma so was here we able to one can whom some nurse who call Barabum. No, we are some far quantenta to Maniamanko Totemfama a Mami Abigail Asantoa prophetess no Sokoba Empire Hono Empire News site or Mami or Bridgemore Tenants and Genius no ano dine cancer koso asole koso dima me se men ganjo ze fa ne number no na de bia wo ya spiritual problem ne de fa bedan na urade nam ne so mo a empo se physical mpo no hia cancer ene akwanjire bi nso so a oba wa ye oba panyi no wo fie ne de obetuma bo amane ma akotote de ma ne number ne 0243 263 8990243263899 ne ma beko tote ede amount OPC Ghana Limited omona de sa ye kan say OCP fertilizer na ba no fertilizer no na udua wato so de no ntos makoni ade no wangugu so anya fo emaye na mo akora beto ahye so na omo we nanso so onyom fertilizer bi de gugu so a wo sa asodo so na ne makoyi ene ye wa udua fo wampo pe enso betete na bag ne kenten ahodo sa na mo no nso so no ode aduro bepete so na mo na pieye na yen ya bibire mu mo no watimanya bia didi a eye OPC fertilizer fo omo bo adwuma papa OCP fo omo bo adwuma omo OCP 15 and no OCP 1020 boy juma enti kokope bi wadwama so na enema enkotote mfama number ne 0555 909437 0555
909437 jibina eniamanko totemfama togwe ahaban keke azigbirigo zonkaru kagoka papa we bodjuma obumfa ejusu bumfa asem ne yeka eche kurum kwan so papa we say spiritual marriage na etete wo a se utu agudie yibi na eniama ntimi nkototo nko akwa wunya sika osi tutumika na bra bedano no ne asase ne nkokasa na sika ntimi mra wabobo ano afensu ya jamu bi wo fie mu ntimi nya obi odi no kro betu amamo a togwe ahaban keke semen kanto se bra no go tuma afensu ya bema wa wale opeso boy ne ho ban no bi fufuru bi ana da na amfa nkosim se kei ene e ba ne sa na obe hu togwe ahaban keke wo wale no obi di sima ayira ya na ya ba etimi wo fa wo nsunum mema achiwade kese nti boy ne ho ban ena kwase bi amfa nkokum aha wo ye ne se bo togwe bo ho adwuma ka gwanwaso a chese eno so bra adwe ne ntia se ye koto aba wo bo ho ban na edan ya bodyguard obefa ba bi otu obehia ase kan behia bo ho ban won de won ka se pudu ohie tumni kabra no mo anani ma nkotote togwe ne number we ye WhatsApp ndu de owo achi na ntimi ma twa wonsa bonkum no efa WhatsApp na efa WhatsApp ne ma no o de WhatsApp ne ma na no aye record na ka ho se bia togwe mi firi kura so mesi so me ya so na ni me ye bretu ni e frame se togwe wi ma me obeka ne ye koso nyina de ache na o mo bia o de abo number no ye 0244 484 747 0244 na niema akotote dia ma dank natural herbal compress dank wo ye adwuma akokora mu ko se dibe nyina abrem oluma me ketre ma sayo wo bo adwuma papa Dr. Dank sa papa na ya no beton doctor bi na nanim afefefe bi na nanim tadua bi no wo bo adwuma ukodu na kachewa pachi ho no ena ohunu se papa di machines abegudwa so a adwuma wo bo na no wodene yade ne hye machine be dokoro na yini nyina aba na niam akotote dia ma wi a no dia bibidro kroje account wo se bidro ya rehwe uwo interest wo mpa dia danko tumirika ko no wonhwo na niam akotote emfa emaw na ye bibini die wayalesa ho aka de ye bibidro tumirika ko no mo awe number ni 0244 017 556 0244 na eniema nkotote emfama omono asamwa wa futu sem akumi se me ncha fantefo hina na esel na bebia obi a echiao na mencha asafo ahemfu ni nya chankonwa ni nyina including na asafo hine na sama hene ana anura me ba ona emomhia chame nti edi nkombo na yakeka ne seye no amincha ma me Sarakuba tu maybe na mo atale bi ahame a efe Sarakuba boutique ma me Sarakuba bibia wo bia oni granny ene Mr. Sakuba umi abema me chia kontanso me chia pa ene ya futusem agonze ntokwa bi ahie bro no so ne abranti bi o se ne yire tama na one ne twempra na otwa fufu bom amom didi bom na otwa ne baako okay kuruguru baako ko wale nso a still oba ne twa ne baako sister ya de we ya ntokwa pa na mpese mbusa se so ye Mr. fufu e ba fo se twa ne mienu yi ne ntwa kakra papa ni tieska eno so asema da opa ya aye den pa kwaku na futusem a de ba ne Friday ya boako futusem no gina ho ma wan hu yo ma unsu hu yo fada sa wan hu yo ma unsu hu yo fa du me bia nipa bi di abro ade a wo ya manipa no wo di abro na e ya unsu papa ma wo hoda ipanti ni yepa ipa bi ti wi asese ono de odi ni yonko abro ade bia obedua bia nsu kwaku ubetwa ti de wo de ya ma unua bia enye no kan hu se ponso papa ye ma so da ti mu me hwe ni yi obi babu sa se de nti na ye kasa ana futu se me kosa de bia na me hwe ye nua ma na ye nua mema wo mo omodo o mo nsem badru me bi obi kasa ya na me hwe na me kunu aye me sei ena be ma makofa no aye me sei ena obema oba makofa no wo ba no so di makwahye mani oba ni yem sempesem busa se oba bia na no ne ne to no ne na setena na ede na wo de ye na wo de awe wo koye nte ne pa o ba ma bia na one ne to obo ho ka wanya oboni bia na ono maame no wabusuafo wo ni nkonsa
Edume bia Sante Kasa se totopako. Na sabu be hie difo. Amen kan sa na fi. Na de wasifom. Sifom. Totopako na be hie difo. Kwakumisi wasifom. Aba asem ni mu oduro na vie. Hwe. Kwadume bia ade a wo ye no. Wonsa we na wo de bo charge wo radio so no. Wo su busa se na we. Kwaku asem be na kan. Dume bia katua. Eno an enya na saase so ana obi nim se chese Nyankopon oba ansa na wode wakatua ma ma menka asem cho ade bia wode be ye onwa bia nkoyie bia no wuzo obi de be ye wo iti se wa hu yo ma wuzo hu yo fada dume bia yentre bo ase e wa brabom be ma bia hwo ba wade defom e de ama wo ba oba na woni nkonsa jano kwan ya no koye no ono so akohia chewa ne ma du behwe de bia meka bo oba bi no te radio so na se wo kana mikura makofa no ene de komuye na busa e de na ode ye kwame akwasi wonya akwasi so de awo nani oba bi de dafoma bema ene ga na asem se bema pa na yire a yeso wagimi oba nso pani kunu a yeso nso agimi oba bi de dani kunu fom hanim pacho de na ubedie hanim pacho ene de na menyam ansi ho ofradwuma ba no aso no wa biebie ne bottoms oba bi kura to ni kunu no ma so be ma ne mpe wa jana sim akwakofa sebe asukọ no mabi na asukọ no mandia wonani wa becha radio so kasa wa hu yo ma hu yo fada tu me bia ya se yani a ye tie ye ne ye tiefo mu amaba foforo ne mu amu wom dada no ye ka chem se obi etie yen na okoto sa amane mbia ya na ye ya na sabe mpra woni mi se ba fine wo so wo ye oni nanso na ne to na ye de wo se na ye edume de be kan se wan kasa check wa brabom edi enti na wo wa brabom a nkwa wo ye a wo tala na awai check it go back hwa dia wo dia ye wo bi kwakure amaninyam yantra wan kasa sabe Nyankopon beba ansa na wo obi atan yo ya tan ne dumre bi enya ne ntam awa ha wo hwe ye nwan ma ebi mo ti asoro dem bo mpaye awurade ma me kuno awurade ma me yire o nyame ma ubi eye den na sa nipa ni firi wonza na nim se oba na jimi na nim se ba ma no so agimi ena wo koye no wo kohie wo bi a wabɔ ne ho ka awia kete ne yiu no ma tubu abɔnten entra ma wade pa bi hwere ma wani na ho awo kwan bi so nipa da sani ade da ne ho a dume bi a ya na ade pa da ne ho a ompe okowia na fi wachi hwehwe sa de ni bitien ya hwe no ma bi ye woni wo yire te woni wo girlfriend te woni wo boyfriend te woni wo kunu te ade bi o de ye obi anu so check o mind na hwe wachi baby a be me be fa me free ye baby obey na baby a me nam a obey be fa me free ye a na maduru sei adne so ba me de bone di no wa hu yo ma hu yo fanda ti duru me bi ho a kwaku ye ncheke ya brabo okwotran se ampa wona ni masam ka wo kan wo de de abrant ababa wo bi kwotran ba bi a wo kasa radio bi so wo kasa ya na manfo ni ade ko ba ko pe ba ye no na kwese nkata hwan egu anum na ba ko pe abese ni nyina me ya progu ko ba ko ba wo se ei obaye wote wei be ma bi wo kofa na pa ko na be ma yi ede ne nam so wo hwe no ya be ma ko wo de be ma no fa so bema bia kwata baby kasa o baby show no na yire ye ni sei ko ba ko pe bai bema insa no ti o baby a wonya no ana o bai boa no e kwan ya wode o ba na fa so e na hwe wa wie ye mema baby hu o mo mare nsa nyina no seven president no te ho no so tena ho eye ni ya ko anwensa ma baby a sebe ne o ma wie ye duru wo mu asabe ade san ya duru wo mu no se obema bi ofa no no se onya botra tra ne ho a kenne konde na mpa bo asesa enye ti de meka ne se enefie de adi gya mo kwan sa de bia wo ne te ho no se wa hu yo ma usu hu yo fada
etidi ekuta obia no se wo tenke na wo trans na hwe oba no be ma no de ode yew eboa wa sa nipa no sonmu ye na epalewa de bia meka o mesi Nyankopon ma obia na men ma do so wan hwe so na efuru nsa kwa chese o sa ko start cheche ansa na bedu so na bedu so bi zo na dai wa ba akokora na abrewa eti yenhwe ade ekuta ye no se sombo ma ye na yensomu ye na wan hu yoma unhu your father powerful message so wan hunu yoma aya unhunu your father enu di democracy fo hunu yoma wo mo cap no bo adwuma cap democracy cap no koso den ameno kaza Accra House of Oak ene Kumasi Asante Kotoko na ebo sa match no very fantastic yes starting July ya 17th Wednesday besi ukuada na sa ukuada na enumere no miensa sharp na ya start gidigidi ba was popular stand na 20 cd 20 pen or moje na ye den mfimfin adantem na ye VIP no so no o maji 50 cedis na fe ni etwato na ye VIP no so no o maji 100 cedis di ndikapu na fantastic ye hunu ye so won so ko na ko he woni so ade na ye hunu Asante Kotoko na efa ana Accra House of Oak na efa cap no na ne ma ko te du sa abre bi se ya na Asante memu aye de okonya so na ye bo kokko na do fon na to ye nya sa omumomwie ne nkura na ne ma adinchi ye kokra ne akatra 3A Heba Center for 3A co capsules o mo badwuma papa 3A se men kancho se eye koko nko ade amenkwatiri no okwatiri na waye mistake kese o se esi wuto ano sa uja wona ya no anwe wose utuza bi esi no ya na ma ade ne mpese beba o se brane mponi mfiri na kwan mu no na ade pratratatata na lande na waye free na ne ma ekotote sa obi wazo oja na wi moja wa akiri moja wa achi mba cha onye obema akora na moja wa achi onye oba no akase wabunsa pekoko ado ni binom ne ma nkotote mema bibiri ntimi mmo adwuma no enye go no nya hwe ekuku ama ne bema mu aye mmre odi sie ni ketua bia obonso asan kwa mu na aferi oda ho hata na ne hunu mu tuntutu eno na obuso oba so yo okay was na de no aye ntini nyina ni oba ka se bu abamu rof so oba buza ze ntini nyina ni mempese metibi ti ye mpanifo ya bere wi ase oba ka ni nyina ni de ye be ya abro tri go ka se omo badi fa we sam no mudi batem we say ko fodi di batem ofam bo sam no mudi batem fa number ne friend na eba egotote fama number is 0546 107 107 0546 107 107 na niema enko ayar sabia meto om kana mi wu 21st clinic was a sciatica nie yari ya friends sciatica ni din de sene na kwa kuka no unim se hospital wo suo pa 21st clinic sciatica at 21st clinic na ope bia fa woni padua ni nto ni pa bi ordinary sciatica yade ewura 21st clinic no tu ni na si step na no ana wa starting feel se asa yade ni dwane free se sciatica yade ne master 21st clinic a che se omo bo adwuma gidigidi anya agorokora omo ba bi bebie bo krom Accra omo wo ho sunyan omo wo ho ngranza omo wo tachima eni nkuro awodo amintimi mu bodini for mo number ne frɛ won ne fa yade ko down no mbedwo ma ne ma akotote e de amount ewade na mo so je ngofo bebiro number ne 0540 311 311 0540 311 311 mizo sa drink we e dese mizo no edwa so kura ya short o na no meti yakura ye se ya short ntimi sremu mizo adwuma ye fo mo nkofa megum ntentem drink na dendu bi apene mu oduru wote mango ne nka wom obo atenkon opon adwuma lady se yenko peduane ni o udi onya bread ketua bi na meat pie bi she fridge kakra na onya mizo ni ba ko a nyunyunu no abone sa woda ade ye so a esa ma yam da ho ne okoto so a otumi se yi ne ma ba bonten pasa da bi a ho den kama mizo drinki bo adwuma na 5G no won de ye ne na ne ma adwuma no ya adwuma dene opesa o che no ye adwuma bi se ampesa obeda 5G no na wa boka krasa wo se still aye fit to asa o ya afie o ya yare no no ano no bi no ahwe ne be ye dia ma number 0246 270 270 0246 270 221 0246 270 221 numbina eniema enko tote emfama kwa kuse we hunu obi de ya we hunu yema hunu yefa powerful message onyene ire ohun fa so mayayale for message oyama me da si ayare for message na me dey man say
Kwaku, before you break your back from your loved ones, you should make sure and ask yourself, say, how many people and on betting me push you in your wheelchair whilst you can't walk away? Today we are speaking. Don't worry. Kwaku answer na obedane wachidiama obia waboa upen obia waso mu wa ho hiahia bremu no na wadi nkaya bisa ho sese wontimi nya bibia enipa sen ene betimi aye de betimi aboa mu akọ wanim se wode toto wahyase ne nipa wo no boa wo na ye woni papi wo ho a woni nipa asan e wa abrabom o nipa bia e bia senka wanhia no a enka na bra bono ekoto ofne mu nti no ebra na wonya maaso no anase onya mpoye no ofrese nipa kro no se semanhia ye wo ma no pi wo ho a ohia won kunu nom anase wo mema wo ne wo mutie wa bra na ebi krampo na wonni baabi krampo da be mai so wonu mun kakra bi kra meka sei na oda yonko bi nchen be ma ne so no mun kakra po no abi ameka se krokuma mu kra na no wo e na be ma no kofa ne ba kro kese mu omna samu abedi madanse wa hwe ni school kama wa pono afedi oba ne sinya ne line ne biem sanso so na be ma bi wo nso so a oba na boa no ofiri na ho hiahia mu nyina so ne mu adi na chi na kwa akobu kwaye ne ade na so ene wose wa bakrom nti wa ba be hu kumasefo ma nkrafo ma taadefo ma enti ne yire no eye ntomago ba enti no onfa na nya hwe biem mesra boafo wene ya na ne ho enna na bonia ye nso so eya sa wo hwe na se wayi obi bonia ya eya na wakaya hu se daachi bi ni sa wo ko ahohiahia sa bi mu a obese nya nipa bi a otese se nipa fon na se bia son wayi na yipamu wayi na se bede na yeyie ni sumina so woboa wo ma wotam ne emasi wapampam e ma wo de ba afie ya wapampam dwowo a sa eja na se ne ma na wo se mia wapampam no emia wo no e na oba e waba ba yi na to sumina so na se bola so bisa se sa wo yehia bi babie mu a ubenya wo bi anase kwase bi otese wo no amotimi aye sa de ama wo na kwaku ofa me mama Asem nwa ofa the nations anke wa da roma mama me fa we need the ma aha me ofa me mama kasa wa me ka kire wo bi ase ewi ase de obeso anase obeso na betie hu badwam no eya na ne ho onna enti se yenya opportunity bi na se nipa bi eboa ye wa abrabo mu a ema ye mfa ne se enye hwe ena sabre no sika ne se na wo de ma me check na me mfa wa de enye dai ensa ma ana se eka be na obo me ho ebre be na obo me ho wo de office bia wo to ade bi ma me ka akra na ato ma me a ena me boyfriend ana se ba bia magina me nya gina bia papa bia gina nti no metimi atomo ho de ama wo nti no kana me ntua wo ka me sro enye sa boni aye wo besu akai na wansu ankai so a wo besere na wakai sabre no so no na okwadro bia wo hwe na kira kwan a na wo hu ne bia mu nte ne boni aye nte no kwofo pi na no enkwa na desa no fi se okoyi obi boni aye enne ekudi apole na ne de bechew omuna samoa onfa nchew wanhwa okomia wo sesie ya enu sabre na wo bebra ho asese o ade ne emia mintin me ba bepa omuna samoa chew no e bia okwadro na chimfutro kura no wo hu ebasa wanhwe ya na wo kra e na wo de kwa akoto asane mu nte no yenhwema ye ni nso ade bia wo bi eya aboa ye wa abrabompo no se da kokora na oyi 10 pesos ana 1 cedi e de ma wo to aduane ana se nsuo no mo ye o ma ba bi de wuti to kakrampo a me no nso woni na dana se always appreciate that person senka se nye nipa wo yi a enkanya nso e bia enkanya mi gina bia ni ma me fa se da ma mi wura nana yebo asiama enkenye ono anka menyina hasenom nana ba bia wo bia me da se papa erade nkoso ensure na onya okese o man kwatenti anwodin wom na me ankasa nso me yonko bramo wono so aboa me wa brabom pa ebe na ono so wo medie kuma odofo ma me na wase papa ye won so support ene wa futuo no nkra nhye bibia I really appreciate it. Wofa me catch obi ase obi ya de ma wo a eya mo ani nso no wa mo ani anso keto abi a obi ya ma wo akese bi da wanim no obekwa akohwere mpache o me da ase Ewrade Nyankopon nhira o nia eye kese na wani da so no ebetimi ahwere o ohene yire ne yale ya futuo no de abramo no nti keto abi ekura wo no show appreciation na ebeto da bi no obeto wani no na sa keto ano kora no wohwehwe unhu na futu semuni zira pap
omo bia fidie na tuma omo hwe Zira Pap or down here opposite commercial bank se hwan bank no obo adwuma wo papa misi fomwa ahana matwafa ho Awurade nhira mu nyina grandma te ho wuti Awurade nhira no nhira ela ma me nso ma me na enema enkotote emfa emaye afutusem no ana egusu a yede brem enne me nso me de mafutusem ebra osimape mafutusem me de ebra osimape mesi ye frɛ no kodwobuache owu ogo so ya mesi ewu 2009 enamba pefuri atiasefo asase so otumfo apagya hene na nana no opanyini kodwobuachi no wo knama bi wo fie edian no de frɛ krama no eye enkumi fie enkosu abonten ndu pia abonten no wo bape obete oye nkumfie na krama ndimirike nyam ne duasa na yesa no wo kan nkumfie no nko a yenti ase etibi ko ne ncha na mbuza anza opanyini buachi mpacho knama yi din de mu odu papa ko ye yesu sa ne sise hope wo ho yi wo ho na ade na nkumfie ndi ye de adea ene wo kyerem se edin ni nyina ye nkumfie ne nkosu abontene ene enkofuo bebre kum nipa wo fie wo tena abonten bobna ma ohunu se wonye hwe musa enkofuo ne yetumufo aka atem se ya mu nku ye fie enkosu abonten unua ena ne ho kyere no no abesra de wo ho wanya bia ama no amana kɔtɔ amanam ene woda fie ase ye de ne kɔ ebi wo ho pa wa ama no wo kuna wie no no asago ya kye no ya kye no se wode obi kana ahyeme pa anka nanka menyaaya anka otimi kura ne misusu na menim se sei na bɛyɛ wo kum nipa na wie gina abonten susu ho unua na wade no wakɔdi tro akuna wie ama bɛma na koma asɛye wie uwia na wasa na unua na mkodwa atoa ompa ne kyɛbɛfa wakuni fie wopɛsɛ ɔkɔ abonten koso gye de bɛya nipa wo ne ye adwuma no wawurawura offices ahodo adi ne ho tora ave duru se ye pamo na wa obosa heda afre no se wonim se wunti no bra papa we de ne fele for pa blessed for start ne fele for pa ne okoje no manager ha ne fele for pa ne omana samuanti no ye nko ne kopa chew na obetie miwa wo so na akọ papa for stay ho ekoka ne obese wo ka de kire no wo kum nipa ne fie na opese okosu abonten enti krama ni din no ho na me beti ase ya me papa asem ya wo kan ya ketua bi ase ya aboa bi dini no omono ewonsem ka kire nipa wate asefo asase izo ya me nkum obi fie o ne nkonkosu abonten ukuru ni woska okura dibire kama wa me diska da ma de poison agu na duane mu ma be ma na wu eye duru ho a opantoma no wafura ye be na wana be heme ye ma fra be di yo ukum nipa ni fie wate esi abonten na wusu hwan na wusu di akire no ya me nkum nua no saa enyina ba bi nka ne ho asem ba saa enyina ba bi nton ne saa obi anya interest o wadamfi mu nua mu pese obefa ne tukwan o se me don ne ho ya me fe na nim ya me nyam o fa che ho ne ho ma dozo o dia gro mpna mienu na saa wo wieo amaso na wo kan se o ade de okoya nka ba bua ye ye ewurade na de akura na ha yesi hwan ne nti odi enya wa abrabom wasa ne ne twa agyajo te senia sebe onye hwe wo su nim se wo ne wakum nua yi ewo fie na de na hwere na wie na afa o se su abonti ayedai misla konkonsafo amu abrabum sila baifo amu abrabum ni amu Mpe Nipa nkoso se ya mamu nku ye fie nkoso de muku ye wi a munyim anim ye hu se mu ana muku ye na kira wo be ma ye ne ye moye nsem mawo ne gya se mukum wi a na mugina bonten ba bi su unia na djuma wo ye kamo na wa akose na duane oton kama na wakeka ma bondesofo no wato omanum no abuo na bam ene ye ntobiem usa ye to na duane pa na bo eboa enko ne tia la bi ono ne tia ye se de adwuma ya se na usu nim se wo na akokoton no ba bia na oye tire no no nko ana wo ye gene feso kama oye na djuma kama onko atimi aton na me age shop na firi ne nsem ene usa ato ne jaja ado na aye dai mpacho ni mire ni America cho ni se ya me nkum ni oben woni fie ne nsa ne nkobomu nsu e ni pa bonesem emwa wa brabo
what you say one I do couldn't quite do so I wa for what you trimpana and I acquire any born from the new men I say I feel when you want to one quan chance so I say Bobina and I sorry I won't come and as they say better than I am gray when yes can I trimpana also now coco yes I didn't wait chilling on top form can you see that sukran can a juma da sujan and also woman in accident I feel back with me accident to us on 9 and my cab bye wo would you a body be out the mu kunjino ama ene nisika nyina ahye wanya accident am ye twa ne nan ene wo so ni ya obedie wa kum ni fie awie afi na ase bobina afi na afra nkofo mi kun se na adwuma se ni ebedi ne enkura no ntin sira bo am kakra won so na wo ya mani siye ya me nkum ni pa fie na nkonkosu abontem number no 0551931931 obetima afra na onso de wafutu sem aba 0551931931 hello yey Wofa say accuse me so be kwa ni. Accuse me bi aboko de. Me ba so boko fa. Ba me fan check say ma open ni kwantra for that drink water maka dey. Insu asem no a o je so ba. Insu asem na ni pa bia so na bua wo. Ah. Ofa ma me ka say ma futu di 3 na na yere ho ade no. Okay. So be ni for say me dem me besi akonkon. Anya bebre se de. Me de chop up thing anya masuvie ya woni pedu wo wiase kakra meka ne se wo papa ema na what na ne de eso na oda wase ya woni pedu wo wiase wo papa mana on de boni betua wo ka wo de boni ko tua kai na so ko huna ko kan na se wo dipende ne ho on pa che wo na se de o kan enkumi fie nkosuma abontre no menye nam se wo kro bo duku ni ya se no a so bo ma nsuo sa duku ni ye mawreduku o de rewre mani ono ana ne menam sa no twitwa ma tinsuo sikan nipa ho ye hu akis mi ni makra ya min sha akis mi ba wo bia hello ni ka samu fodum be yey men kwa me dia me tonke ne prim prezo Mr. Enoch nana 1 ba ko pe wa bo be na di na over and atiefo kwancham kakra mafutu sam na ebi obi ani ba de ho bi so ni nje ho fa anya ni dia be bia na obi abepa akọ anim mo ni America no say ade bia oni mi bia yero ho na ye say utimi fa ukunachi ama ye nche wa yero ho na ye okay say insana onim no ma na mi ndu fu se ja yero ho na no say nkonkwanza no ya ade pa wo ofa yero ho na odi dikọ ebebodua o say kan ya dia ma boy di ya no discuss on ko sa oyo ofa na ni tia pa wa ko for dirty oil di agum discuss ni botum ya ni pa no me ntuni fo sa won jayo on yere no na on yanko na ka ne bese kan be say no aje du be sa pe pe tinti sambre no di ka no bana na wa ho sa na asma o kana ubu me be nti nya me ka jiro bia se ni oni mi bia wona o pa wa ho won chelo kwa yira bodua jota ba fu yira bodua oni adibia oni yira ho na ye na mpanyefo se wodo a egeba nti e bia na wuru wunti sanso na so dakru pebi wan ka sabu sa dia wo ye no sana sanso bone e woto na wine makra Ewradi Nyankopon sha na 1 na eniama nkotot hello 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 yes sir Oja yeah ile mechi amo mejo zo penyi mmiri chemi eh aba bibi aboko de omuse omuse na se wadi onim se ye boy bi na we dem ho we say ti za o se akaka na ye okay ko yo mo omuse ko yo space ni oye yiri mechi awai ojo so na en kana omo na sa ri ti no no kai na wai okay oye yo ante wato very so ko san tamam chem na ko so hene ojo so ma cha ma ga je suma o che udu ko sa un kai me papa yidi isa beta be chewo an jiwo
Now, Asamoah, that's my child. My child, which are for me. Maybe they say, and Kaseminiaka, the two finish a millennium. Obana, no one for I will go to the and all the negotiations in the area. We know better to a heavy dear amount. The course you pay a fear dear. But now, upon the beautiful foreign say, Berman on every mile. On every mile. Berman don't know when you say, we are coming to me. You don't want that may be to peak out. That's what Papa. Yamisha, could you speak? Hello. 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 About your dinner, we are Gazefi. Pastor, it's me. A good deal because it's free at the Antiania. Open you of Buddhism. So, you can make a watch. The club is a phone now. I'm a Joso. The Abokaya, I am the one who cried in Kumisi in Kusima Banten. I was saying, so to Emily, now would you see? I know what you are, what you are. The girl, the network near from Bunty. A two baby, all from Bunty. Why, the way I know you, the near man, Yamaha. No, I said, to make and say, Madame was the point. Now, what is a grand and said, what I know, Yavisra. Now, come home. I'm the Penma Mamba Bana at the two who come as a man near ma. Akotote the amount. Hello. Hello. Last two callers. Hello. Hello. Good evening. But you're from Abanabiku, Metaphysy, or Brian. Abanabiku. Abanabiku, the Taphysy, or Brian. As a pardon to your father of Abanama, and Yabanama, but they will the pardon and be dressing Yabanama. You put in them. You will put it to the mission. And I am Papa, who did not really come to Finland over there. I'm talking that it's a classic person to one of the big where the land can see that crop from something. That's all the you are from the Gibiano Africa catch as well there. No one kept talking for them. Nanny and Papa Yabo. And let the child also chop for farmer. Can I could you do the letters of the mention? Maybe many people have been in the son and that could be dear with. Or that could be dear with. Oh, no one cannot work fully part. Okufia go so bontin. Nkufie na nkusua bontin. Na me nakama bi ne dia me de wo batabe. Wo batabe. Banko yo bi mra. De bi am hwe mo program ko sham bebre. Onshira was so last caller. Hello. Wofa Lumba. Obana bibia bogodia. Kama pa. Na omra zamwa na naire enenia nuafa. Opolisi obema obia oye omuti apose class one table no ye be ba dera se we SK bolas na mena here obo ase e take na de tata esri obo zama me bango bia kwanta ifi efu obo ima won na do mo abo anaya musi Sompa mo ene yi ene me kutu do me se do wa ya ru ti yo wa adman na ye de video tin the food system and no example we have been what report and you said the ejo and there would be my and now we am call and I didn't know what so you have not there na e baby baba out center oto na ento ye me no ye nya me pe ye nya me pe you jaga ka ben na na me be say am e go wo a give you at the so give you at the way SK bolas Yame, and then your family never knew.
nyame nhyira won so no onye okese ha na yede afutu sem ne besi ene ensem wo fie ha eburajo ne ntiase so ye wie di ama ekwabrane bia bawura fie na be ma pa obeba dwumadi esu sei no na otimu se ene ma pam no ye wie di na brew GPRT fo so ne anwaka afo aninya ntawantawa bi ye wie ne yede no nso so e de abrew na driver fo no case no yede abetwum na niema akototo de ama yenko computer so de emra sesi ayeba ede ne aka bebro Ade. Tinema no tutu no oba mi tini kura. So wa. Ayo senior. Me dey ade adanke ba product ayama me ti de bia me na ma no mu no chef. Danke ba product. We dank extra. We wonu ma wa ho tutu ni na ebeja. Senior na misisi ni nso e misisi o. And also the problem there. Senior. We see dank procare. Okay. So wonu dank procare. Okay. Sisi ya ni na ebeja. Sa. We dey nyame sha. Come on, do ba the friend danke ba tonic. Muni ma biwo. Minum pa na se na mtumi ni na mtumi dan so. Me nie bi no no. O chale me taibo pa. Sa. See ya. Dan fight okay na so. Koko ya bi betena me so ma me je me ho enje. Me ja me na amuja nko na afi ese fifi me to. Ntimi kwa amfa me to ntena se. Na so me sia dan fight okay. Aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho. Sine fifi ti astate te. Boy. Yeah. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara oni mfie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA ade edwedie nkrato yi atu brakese ye duabon waso a ni dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hian pa enye prekese nko nuaban ne haban bi ti se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa prekese ne se nuaban yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye precare natural powder cc nipadua na ba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma ba akọ freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma ba akọ ewo ne nsuhie yeti Pani anwumre wabra wadidi awie obenya precare natural powder to King's Walk Heba Nana Boache Heba ni Rapash Heba Accra Little George Waterma Community 5 PFA Pharmacy Kolinak Heba Freddie Mains Kumasi Benyak Pharmacy Nimdie Heba Takrade Mose Pharmacy ni Green Light Pharmacy Sunyane Cash and Carry Supermarket Becky Frank Techiman Alaji Kumbila Tamale Sewa Heba Asante Mampong Gapson Pharmacy Koforidua Etufo mfre 0550 19 1514 Precare natural powder aduane san yedro FD ahwehwe sankrato emu agi atum enya ba nya oba no enya tnase ene ampaya ebedwa ewofie ha da bia meka masem se osisiri priest obi sisu asisiri bisa sabonsam kura ne bawu ndi abrabo moto na hunso obi pesu osisiwu a na wa kyense wonsu yesisifo chen no na nani aba no hunso because bibini ugyae no a obeya atra so ntu kan proverbs na wose emua okwasia na gimisem ho no anye so no na wasan ka ato se bua okwasia na gimisem ho no anye nani su nyansafo ndia wa abrabo mu no utwi wani kakra na wawoso ho kakra na eniema akotote ede ama opanimpa mpacho bibia boko de pacho boko pacho mo hoye ewrade aya de ede na pamo de na tete wani mere udin de say de di kan na afi emfa nkomo ne mere pacho Efremi Abdurrashid okay na de sine ye wedwuma mu ayeye air condition edwuma ye shop ni ma ma park me moto Abdurrashid ufiri me firi Kumasi Pankro no yeah. Okay enti edwuma ona car bi mi hu ya car na be bom moto na atwa twene adwuma ben refrigeration and air condition okay mechanic ohona ye hwe asam no se ye settle asam no ena guy ne ka se ye nko bolleta nto so se obetua me moto na mami 2 months time because moto no ohwe moto na stay moto no stay line enye accident night ye no e condemn ena also obe mami 2 months time ye ko bolleta ye ko police station omo say embo letter no for 3 months time ma allowed it a ball letter no ye ya
na car yetu moto no car ni nyina ba police station ene me allowed ye otu osatu ni nyina koye 3 months time odi car no moto no be mame ndechina up to now na oso okoye moto na wotomo no oso be tomo na mame okay ba mi moto no old one no say no offer or say ope na me say many problem so obe pem mo na mame dia afako ogini key na battery ni nyina from police station awde koye or she me 3 months but more than 3 months or 4 months na me say no mame fambra say na mombo ame na isan kame moto Inji odeka bedwifa wo moto so no modi akọ police station pacho e de ko police station eno wasere se munyim firi wo na enya asumdie ena wo mpe basabasa yendi wate ase na munyina makobo ngrata pacho kire se 3 months time obeto moto ama pacho ne se ndi wodi dada na wase no sa afa koi pacho na 3 months ne sie na afre no se o se enyo no no sei mi moto no na akwala na odi ka no be bom ba ono no be beli na akwala no ni di na ewo paper no so ono no se obetua moto na mame ewo police station police for na enim eno ono gina mbeli akwala no ba right now o ka kire me se enyo no odi ka no be bom moto no twene na nti be bia me pe bia me mfa no nko de mpe bia me mfa nya no 3 months na ni otimi ka chon kata ni mun komo no your ending no me pacho last week ya no buy even week we kura osa buy say ma mbisa no ho asam kura bio ma mba ne fie bio oba wo wa adwuma me pacho say nya akokoduro sim pampampa pacho e ba wa adwuma pacho wo so wa chen wa na pacho obema Asem producers mama mo number bi mo ko bi yanko voice okay kone ya ntuchonko mo ne unu ne ma abuja fo ya kotie papa no nanu asem na afi ne wo ho ya di abram what say will be ade Rashid. Abrante na wodo ka akobo ni moto mu no. Okay. Odi wase ma ba dan se wode ka abo ni moto mu wode ka abo ni moto ama ka no. Ni moto ni nyina bubu ama moto no. Wa ne hwe enye na asem no ko airport about police station. Mokokodu hono mu no. Oya se moto no be ana abeto fofra de ama no. Mako boleta doleta ina ade abeto so. Mubi number ya fe moto no wa won pese obeto ama no. Asem de kan ya fon so ko wana. Fon so ko mo se ntini afro because na sama ba ha. O do sama ba ha ya fon so ko mi pen fon so ko mo. Nso no pen fon so ko mo bia. Enya fon so ko mo na mi de we o ti kire mo kire wo. Sentina sa nkire mu na wo kire mi ntina me so ma afro wo no. Enti you can say just makola ni ni problem. Na me try say me solve problem no na man ho kwan. E di ntina o man ho kwan. Hello. Me pa to make na about Monday. What Monday? Monday me ba why? Monday tambe. On Monday around 10-11. Because you call airport run about police station no no. Akwa inquiries in CID no akasa. Onu CID no pese o kire ndi o kire say you see and e wo ne Rashid ne na moye jeje but still no pese o be ya de na de ama no. Enye no krentina me say enye fon so nkomo enti ma me Monday member ho. Okay. Mate. Monday o baba ya be hwe ne. Mate. Apostle Dr. Amagashi papa we wo boy juma papa apostle se men kanjira wo se yare bia na eteto wo asetena mu a
ono de nkofo de machine ye hwehwe mu ato machine but osa wani a ode hwehwe nipa system mu hunu se oyade ya de ba efiefo de akire oyade we wafom obi ukosere obi bibi se ne course ne kofa de ba wode be ma bi asimu do ba bi asim amagashi wo wani a ode hunu sa ne yamani nyina no amma wa bibidro krogen na ode ade na chiwade aka na asumdu aba the apostle Dr. Amagashi se menka nkire wo se bibidro ayale hwede ye bra ne nchen na oba e man say ya yare hwe nko a o say hunu ko akire in the spiritual side bia no obehwe na wasolve na niema akọ tote e de amount in the Dr. Amagashi se menka ncho se tutumirikai na we brief na number ne frɛ no na emwa obetimi di aboa ma niema akọ tote di ama ne dozo na wonsa etimi aka ne number ne 0547 044 307 0547 044 307 friend na niema enko totin fa bia de no ane crop eno ane bia no crop na tim vivre sa no ede ene krom ayiyo bia se obekọ na crop ni ase ayi no nipa kro no eze nya bibi mamu ene owu ye na nya hanso ne ye ayi no because ensa okọ ayi ase akoto ahunu se ayi we anipa ba ya akono sika ofie eye crop obekọ na apeti ayi na se na ese niema ekoso crop no ye ho nko na Friday enkofu bibiri tetemantua ba bia team fifiri sa wo body atenadwendwen so no wakoda itupe crop ni bia bobo pendodo atuo mbemo bi na niema akotote di amount wo se menkanjo se bia de eno ane crop bobo bi sa na eniema enko tote emfa amount Express group se men kanchira wo se akontu se mfa beda won aburuche kru be so na apese ko se Canada US New York New Jersey Germany eni nkru awodo a ekeka ho biara no omude onipa eko yen kanchira se e school kwa so na apese o de ko omoboa visit na omoboa e program bi na wo kwa omoboa omude edi nyina ne se wo pese otu kwan free Ghana kokuru foforo so no fa beda won na omo amane ma nkotote mfa ma omo number no ede number no ye 0249 0004448 0249 0004448 from na niema enko toti emfa emaw na niema enko toti 21st clinic omisi yankanchira wo se edi omasesemu ilopto baso den ononkwane hospital wasa aboa ne doctors ano ede to abrochefo wasa bibidro ne bo adwuma bata abrochom ko fa bibidro wo he edo no a doctor ne pamfo eba Europe ombeduru a mo amoyare se ateka etemu a ede makadem a abrofo ne hunu ne puma sibira mfa mamo no no matena se di mo ato aduro so no ma hwem kama ama yare sente na mo tede na atade ndu Europe patem ba bia na wutie yan fa number no ne buku time na niema nkom na mo beba da ben mo bedura mpacho me de mihia mo me wo Virginia me wo anwan na okekana niema ekọ na nim sa na niema New York New Jersey anwan na mo kekasa na niema ekọ na nim sa number is 0244 915 116 0244 915 116 bibia ebeko tote ede amount abe heba clinic mami abe se menka nkire se fibroid bia etete wo ama wuntimi nya wo ba ma no da ne nsu asan ama wofu aye kapu wosa odi bibiduro krogen obesa oso opekora so beduma modu amwa afa fibroid no amna ye nipa nwanwa enu ntia so ntimi ngo wotenete maami abesi tutumilika na bra na yare sabia nya no nkwane yade a wohwe ba no de wakwadale mu agese wode ba suru ni akire tutumilika bra na niema enkotote mfama ne number ne 0243 345 392 0243 392 frena obejo so na niema akọ tote ede amount burukutu ya be mansu de eno ani burukutu he bubobi no nombi na niema nkotote mfama on the searches form no aye no na burukutu we ne nkofo okwa yi abose nkofo afere ade mpese be hu so omunim sanom no omugibia na jehye ombotom sa searches no edi abase munyina musu amadwene wofunu no so no akoto apata bi achi no atemienu ano no aboni se trin afi nipa no wonsu wosi nkwaso asun sa na so otimi se eniema akoyie di amane papa burukutu aduma ye obi fufuo ni ye awura di ano kutu table ase odi freedom pia se obetiti fufuo no fifire ti no na so odidi kama ye akonta mobusu apani ni ha adwuna de boburukutu ni mienu
obebusa no kwahia won TV da no waka no kore wo de akire no no waye firi bukutu nsa no de to bi nanom na enema enkotote mfama bukutu fo so mo number no pedodo atu a 0244 620 294 0244 620 294 numbina enema enko tote emfa emau ni yankonko yanim kwagu yani police ni betwetwe nkomo yani police ni betwetwe nkomo na si Monday obabanti se Monday no baya okay kwago zaji oba Eri na eko Monday no na ya Monday ebe no wo kan na sese wasi nyame aduma Monday ebe bebe ba me call police station ho okay ofa ma me fan chia so nko emfama anti rose wo bogo so grobi efro insu okay wo ye container o 30 program pa anti rose wo no ma me ba bia mo bia no okay be den chia so nko de ma ofa on se ahade onya de wasem ba ye hwehwemu ansa na asem no yade aba emframem na me bo modern ekọ eye airport roundabout police station na me koto eye police ni anase adi ni efe no oye MT or MTT ye friend no Mr Red okay one na asem no ekọ no na me ko en me ko busa mu Mr Red say no kre ye nua ba man ni moto hu nsam no eba nanim na ebre ba ye no moto no na ese asai na yenu abema ye friend ni wo se nyame aduma Monday obeba ha no de tini na se oni abrantie kasai police ni de ono asem ba o hwesem bia asem no complainant ne behwese bia enkokoto anase bia bia de ompeso mo ye no ma ya amomo eti abrantie ni abran minu abema ye ote yi kasai gitum se mutu no beto ama no ema omo enti omo ho asem mko ball relate e de bai edo to asem no so eti afi on di onimi se bia o ma set pro issue no ama bibia no aye kama ekoko wi ase a afi di abrante no esori ya no aba ho se moto no anya de se obeto ne atama ne china moto no before and after ne si ho no moto no ne da ho no eti na abrante no on tia se nti MTT ni no e ka kire me se ono de o kire abrante kwan se di abrante ne ye no Rashid no nko onfa no enko court san say ono no police for there say case ba ho na o san ba anase bia woni nipa na accused person no ekohia na mo se matem ho ase nti se bia mo pese mo ko ye nam ko bo le dollar de ba enya de say omo post no omo ye dey omo so mu na emu no police ni ne ka kire Rashid se bia onko bo le temra na asem no omo hwe no omo nka de anko de wa committee na Rashid ne sa abrantie no odi mo kai ball abrantie moto mi o maka asetri bibia amanti ase adwuma de a police de o mayom ho afrim enti wo kira abrantie kwan se abrantie ase 3 months obeto moto no mono e de ama no on time fa ma no de a na sa asem no aye de pa enti nyakopon ya adoma ye nhwe se abrantie ne case no de aba no ba bia wa che ne ye beboa na yedi abrantie no edna fa emra kwan so eti eno nenne ema me frɛ abrantie na me na twetwe nkɔmɔ a o kyerem sɛ asɛm na enya fon so nkɔmɔ na emom no Nyankopɔn yɛ adoma adwoa da ebai ɔbɛba ha na di wo mu no waye de wabɛka kyerɛ yei na ɔde ne kasa na eba awie no de ɔka ne sɛ moto no nyo na di moto ne bɔ abrantie ka no nyo na di bɔ abrantie moto na koda ɔno ɔyɛ ɔkyerɛ na adwuma one na ede ka no ko na wan na be gitum ze obedua I don't know what say and the ono a anti ntwaso na de ono amra na sanity enkomon ye leten ne daso no nti MTT mo airport roundabout omo de omo suppose de sasemba na sempo no be ba na wo bolo do letter de ba people no lie nti ne daso no ye nyina ye hunu se a case we had the case de minyana mame ye be se nyane case na na ya akono ye nhwe nyanza sem obe kana juada sanity na afi ye hunu ne from one papa kan akoma to yem asema pipa daso kama se de we de nyane ye hunu bi kura be bre kura we ne elfu pa ye be di ni kama ma wakoma amegwaku fa bi twi gwaku de wo mu nyina ne se amenchia me amenwa ba free London amina samre me amenwa alaji nsumchalaji kwa to ya juma Dr. Mibo nshuo amina ne me ofase for don ba mu nyina wo friends adankwa me bibia wo bia no e ma wakwa ba misusu sa won se edu me bia
7 Pedra yɛbɛka ne sɛ sɛ asɛm sise ya maka sɛ nyankopɔn ma yɛ nyinaa adwen a yɛde dwen nyame ɔnyɛ mfomsoɔ da wo tiefoɔ ntie saa asɛm wɔ yi nyame nyɛ mfomsoɔ da ɔma obi adwen a yɛde dwen ɛno nti da bia meka saa asɛm wɔ sɛ wiase na ɛwɔ no yɛse wiase nansɛn a aba yi wiase deɛ ayɛ yi wodi ho agorɔ wobɛwu sɛsi a but wokyerɛ wiase na hu wiase asetena wobɛkyɛ wokyerɛ wiase na hu the way ɛsikyerɛ wiase wode dana aboa kanka bi wonim aboa kanka bi wode nsa kana na wabɔbɔ din na ɔda ne baabi but ɛnoɔma nketenkete sei ɛyi nipa firi ateasefoɔ asase so meme de ɛnyɛ mwanwa because de wiase ase ayɛ no obi betime no watena ase ayɛ pepa do yɛntie wei na ɔse dwada ɔbɛba deɛ ba wotie nsɛm a ɛfiri Rashid ɔte ɛne yɛ producer na no di sɛm a na kyɛ sɛ wohwɛ letter na ɔmo kɔbɔ ɔyɛ no sɛ abranteɛ ba ne sɛ ɔbɛtoto ayɛ mpia bi a na mebusa sɛ nipa yɛ pie yɛ yɛkra yɛ yerenom ɛkra yɛ busuafoɔ sɛ yɛ pie no ɛnoma bi a yɛ ne yɛkɔ na bɔnte yɛba yɛbo yɛ busuafoɔ amaneɛ na ɔmama yɛ adwen ana yɛ ne yɛde yɛpɛ na yɛ bibi adeɛ wei na mepɛ sɛ mekyerɛ nyinaa ne sɛ ade na kɔ police station ɛkɔ ɔyɛ no sɛ wofi sɛ ɔni hu bi kora nkɔɔ ɛno na de bia meka sɛ first no sɛ obi yɛ obi biribi a wo ɔba bɛbɛɛ no no wo ne wabɛgye ade no so awo ɛti kwaku memeto asɛsi ayi mesi kye sɛ wo ne obi asɛm ketekete bi na bi akɔpie police and de metima ba na sɛ wakɔ wi obi sika bi a 500 million 1 billion sɛ me ɔmra sɛ mmɛbɛw dabi mema ɛno nti yɛnwia bɛɛ ma ɔsɛ dwada ɔbɛba ba meto ne nkra so otutu asɛm ne mu kɔti a sɛ wɔ sign meboa letter no wɔ sign adeɛ friend signature etim de nipa kɔ wie baabi bebree but ɔnyɛ very careful me de me advice no so ɔsɛ dwada ɔbɛba mesɛ no mɛka sɛmpa sɛ nyɛ ɔno nso na bɔɔ letter yi a ɔme hu sɛ nyɛ ɔna bɔɔyɛ na afei kwan bi ɛbɛfa so bi ɛfa because de na ade ayera no ɔpɛ ti moto dada no ɛwɔ no hɔ anaa dada no wɔ no hɔ okay ɛne na ɛfan case ɛdukwakuo yi yɛmfa mpomporo hɔ ne mmom me deɛ me advice sɛ asɛm a ɛyɛ ka sɛ obi nim ho bi a ɔadvice yɛ nnua no wo sɛ ɛfɛ nsɛ wɔde moto ɔsensan yɛ letter no Buachi Dankwa wani din da me ame ofadin so agya Buachi Dankwa wadaroma se wutie ye ne a wo so bebanti no ye mpese ye bekom ne mo bra na beka asem a aye ne kure e kire yen so meka asem aye ne kure de nya threaten wa wo letter ne da wo sin nature se nya wo de a na wa kirim because de tia kwakuma ni abre no ene nipa yes no ma bi a in fact ya na adwen wono na aye letter no abrantie edrume bi na okontokwa katacho bema wo so okontokwa na edrume bi apata no wanti a wo hu ya hi ani asago edrume bi se obas okuru na wo su ne apata na se wunti aga se oho nyankwa na okuru abrantie ka se won ti ase na chinchin atwan ya kente na se ba wati ase na fe koye dan na de nsaye na pesa kwanta ira no ya de entie na numa asem na mu kakra bi efi ba mu no na metete ho o se dwada obeba omra no meka sem papa nkyere ye wa amade a na kwan ho watomra kwaku ye kwa Mr. Ochire otontas wadum okay papa ne pay program he no ya Ochire Mr. Ochire yo oba me wa atenga janhia so bi asi abrosan mu no bi won sani fa sani fefe bi no esa ye ne dia ni say no yes esa wo fi baby omo ton apo bi yes ye wo bi kwa okura no ye wo bi wo Sunday ye wo bi oba juba papa va jachire opema se muso tata me yo fie ni wana hu na Mr. Ochire sene o de ben atenga ho yi anu me twa kwa ni mu o de ben ali ya bi sabe ba ayenjo di vo Japan so Japan di vo Japan no so Radi inshallah bi an ko tote mfama no agudi efefe tonte ho na yam Wofa me da say me chia sister ba ko see friend and sister ama Danito o wa se nua so Wofa edwumadi yi ni agro kra okay me be ka say no asend me message say wo tie na ye ya de pa na me so ye so ye da na se Wofa me na na ta aka se mbo si wi ase wo ti ho ya di asempa se wo di asempa wo che wo wi ase na nipa bi a wo di asempa bi a so ma no kuredie edi wani mu kan
wonye patapa niema eye boni bia no wonko ho otwe ho firi ho edi ya ne beba se mapaki mi moto si mi baabie na do ka bebo mase no me sabe ye ntoma gokura sabe mpredu ase me dwapade eye media na wa bese no na wo wie ya kodu police station na wa ma me boso me miensa 90 days you same ya ma na ye kaza ko police station na krata adaso na so ewi ase akoda ne nkwanta akoda ne nkwanta da bi wofa ewi ase wote ho a se wa ma no kuradie ne saa ne ma na ani wani muka anytime bia wo bebre na se wa nkonya ni papa zo a wo be frati ase fo asase because ya sabe say ya ball akra na say ye tontro akra ye nua be mo diska na koto ye na ja pade so won so ma say esi ni ba bi fa wo ka be bomu na papa ye friend say si aja wo so obeba nti enye wono na call police station ho e ko ma abrante na wo de ka bo abrante moto ibe no wono na ma ye sensan nkrata enti se na emfa wo ho na ye wakwala de ala na wanyi hu amfiri cause asem si na se kodu police station na se ni wo ba akoma ni bail no wo na bibi ni ebe so mu okay enti wo na akwaji asem ni tumu sabi e bi kura nko akwaji antuma ka brante na ono se ka na e bi kura kasabe motor e bi kura kasabe re waye ba na se wo ye master sabi e bi ebuo ni ani di a ewo mu na sa agbofra ne so de ebuo ni ani di ma wo na wo ba gi asem so a wa ye asem so basa sabi e bi kura na motor no so na brante wodi didie wodi bone bra motor na se yo waji akosi fie se mesa atofofra ma wo eno so duru ha amaka wofa na we eno ani hefa enti nipa ye tiwi ase no wofa se wo matrimuodene ene sebe adwenbone ne kwase abuo ne asisie edi wani mu kan anytime bia wo bebre cause ye nua be me se bia nye adwen papa bi ne woni tirim ene wadwan ato aye ne a sebe obi wo no mo a wodi abufuo ne ya wo be ye de sese wo ye na ebi kura na wawu enne saa ne ma ne obi ha wo mfa nchewo because moto no wodi ska ne kotoye sebe na dwapade baby adwapade wo so ho no wakoma wo na be se makoma de se me so me se wo de eduru me bia ya na ne me bi wo ha emoa eti mesre se de papa age peni se nyame adom adwada wo beba ne de ofa wada wo ma me fa nkonko ho ne hwe na ni mu dwada na emom oba na so anya se papa bia me ka de ya ne ato aso afiri ho empanyini se wo po yire ne nada na o ka jo se na me ho mfa me ndi twen ma ade nchi a won hye kwan tentene kura ene ne china mu nwa ndu de miawani a na fu wani chire dan na kashe wo nantem sa ale ni benya ache en ye sa de tie no anopa tututu se ye wie wo hye wo china achina bia ya china se o se de bia mema ye ne da no na ma ne da chi we ya se ka se ma na body vital o so no so mpre na o ka kwa ja no so be kwa akopem me dan na won je no na fi we pliko once ja no wo pipiri ko pa na wa chi ye bu be di ama opanyina wase obi moto na wo tu anamo ati se o hye 3 months em se no office 30,000 years moto we sebe nyenne na o man yi mu ayedian na ye to ne say me first time me to moto 15 million me wie se kwa me first private car na be si ho se o kika correct pa sa amre o to gasman ko o kika so sa se na wo nanim odi ase me tijinya fo nyina nim pan na me sene na 15 million edu de nde omso mbe yire wagu anim ase 35-40 million obituma nya ade we yato on ye wanim gwase bi abobo ba papa we se de osi jona anka de fa na yi ne kura dada ne ma no na nke ye se no he da pe 2000 bi me twiminya me tubo wanzo no kura pe bi azoso ato na nka ewu on ya mu hunu se de yesi de ka ne kwan ye fa tudua munnim ka de mu kura na nsam dim ka twima de ma anka nche wono waza de cheme ade ya chia na mafre no wako fitam asisai ye misuro me be me tebo no because me ya me Jesus Lumba me ya jama nka me na me yire tia Mr. Edmond awrade nyankopon enhira afaka no munhunu kade manipa ni mfiri se wan shada ho mete okura wo dwen ne ho we nipa ye trimu nya de sa o ya na ye kasa o ene jinjam nipa o na we di wakodi agina mu wa wi asa afa no moto dada ne ko what must the voice about bonten say enyeme na medi bom papa na obi be wuni wetim de ho kote sa ize china papa we wo ye bibia kura na odi be bom no mfa ne ho wonu wa be budi kwase ade wadwena me yayi akura ne ko wonu odi na ni be bo sua wo so na obi abusua mu yade ye ba odi ho akwaji sei me bom pese mande me Wofa si be ba na yatuni fo aka na santitwi na ono ati mahunu ne yeseso wo ye na brabo
ye wo ade bi wo ho a ma asumdue ntena waboboa no hwe kuro ne ye ne musa no se bibi nto a se bibi wo mu bra se bra du se abodua pa na wo pekama fo na wo fura brusen na homete na nipa ni siwani mfefefe ne yase papa abedan se na wo yare na wo bra na wo te wo hune no kura timi ku o si yede wakoto aban akachi won yede abanka bagu nsa na ne boys yi omo de mabokro no omo deserve sa punishment no omo asabi omo akum nipa omo deserve ne yede wakoka won na omo nyina no apepe so na mo kotolet baako na cent baako sa no a ubo sa asumdie hu hia o enti enya nduru ho na utimi dawo dem sole to wa upnum timbedu yiratam sa da no wayi nsu a wa mfa bia nhyemu a papa sa asumdie no de cha asumdie bia o obanyansa ni yebu ne be yankana sem o hawa titi say die divo Samuel wasaw o hawa titi say die divo Samuel betna wo so kura breki wo kura wa mfa ma ye beton wa ma divo e be na tena wo be ma so na o hwa so 2 days wo zo onyon so da wa bo unze bibi wo wiase na ma ya wonya asem no ye sofu ndia o hwe ni mu no atimi se awurade sura ngasa tinimu na sabe nka mikro mini tani ni munyamfo te say na sabe uni boys o wo ni man tem wa be design mu no we di akire but you know be sofo da chi be enti no panyi kwa kuma to yamate Monday kwan nwa obeba ne akane asa afro na ne ho ne de atoba bi da na asumdia bo wantimi a yen be fa krata no akọ police station edi animu ame akọche no na for ma start from one court na kwase abu opesu obu no jeja wonde waso wodi onim nyansa kora hwe pipa we no de be chewo no de achewo no akonko wanim ma bonto yam amfa hokura so difo Samuel ofia ye do be mana ne ma akọ kwagu yase mo bo adwuma makachi odifo sese yase be kona live bom kakra but difo quick na no hwe obi a na de sese no de aye ne se enkrafo twen odifo kiti no ma wo tu aye twema me twen enkrafo twen odifo na branch no nyame ampata this year ebesi mankosi the next year no branch na bedoso to obi a wutie bi a wo bro no so wo kumasi ampata mu bo mo ne Numerical kwa kunza Asem we similar for me there no get na friend na big no nyame adma next week me so me de masem oba ha na me de me fan ko di for ho en na me fan ko court me ka Asem we de get friend na big girl ya o de ne car be se me car esi wo me car na esi wo a o de be so nyame adma na week no week ana se week any better Asem no so near the girl picture any as wo Friday so and week some person na week na onti ye ka sa Asem meaning baby am de masamofa aha it in week any better anti say obi bi dia big girl na the picture beto ken you see for the picture to so na mafra baara na tunifo say me ka na say me kwa nam ne bonza ho esi ho ena ono akọ revenge no de bebom wakofra be ma bi tibon kwaso ase wona ye ni kunu I don't know. But get a picture wa nyame aduma ejuada Abigail wo de ka ni bomu wasafo wo se wo ye adwuma wo ye friend say Tafo hospital ba ye rewemu makoho wonya adwuma ho ba nyame aduma nya picture man Friday me de beto so me wie ya na mama no 1 week pe na maboni dua na maboni dua ya ka no 7 predwa Yesu Kristo ko asoro de mo twen ba no wo tumi se obeka jan se mo nkonko mu nyina beko nti wo din kwahya se maduabon so kra o Bible mu nti ya no ahwe no atwa kronko na da yete mo de oni mu nti wo ya de bia hwe ni ye na ye ka na ne eye odi for Samuel eno papa betra ha wo krom ha kosi ni next week no da so te adwam eja kokko na so e wo manhia na no ameshamanfo bo se nenso ye wa ha ya ye beka jagum na di enti ne wa ha obi a 7 preduasa ye de no me ato so hwensem a ye koni ade na obi wo hono ma ye sisi na so wabusua mu kwakuwe wu a ye wu se wantu anam ankwaja kwanche no hu de da wani mu a wokwa akoto amenem pa de keka nyina no se fase ye bodua ye bo obi dua sinafu ahono no wote so enne obi timi bodua no de wagya ka enne obi won so kwa na kwagu se wantu anam ankwaja kwanche ana wantu kwan anko ba bia ankwaja kwanche ankwa de da wani mu de wokwa wura fi de kuni pa no e de tama wo da ho no ni ebusa wonye obi abibia na refi uwe apane akai nti me ka cho nipa da sane bia wutie se du mebi wo a to anamon ko ho she brem keke me na me metran tu fu nka nche se akwantu nku anti na kodi for Samuel wan kasa wa brabom enko yi a ko ehia ba
wabrabo enkoya de ko odi maba me pese wo ka machi wo hwe ahintasam de damanim machi ene me left and right kan de wo mu kire me busa na ma me ho akwankyere na meye odi fa akwankyere enya kabia o enya kakraka bo modi tu anama no obi babusa so odi fo sambo wen de bia ye kase manhia ajaba firi abusua fie ho mesi Kumasi center eya o entu kwanko ba bia na se na nkrofo bi de nenam se na frɛ na me ni odi fo sampa chow odi fo samar wo manhia en artificial fo ni bia bam eti me ka cho se de number ni tu bia bo modern fresh a number no o frɛ na se nya hembobo na obi ataba bi so odi fo samar nyo no a bo modern ko ja kwankyere de wo mu nie obi wo ho asase me ye bekɔ so aka because na obi anu aduane si wa aduane no sabe mpredua so obi die hye tokrom enso ekokodi se maka to se first na mfa ka kokko na ogodi fufu ba short ase ni nyina agina se bi nipa no kwankyere gufom obi wo hon ma Kumasi center ya de bia ono amu 2 cups ensa o ka se ye kwa na wo wi ya sa ka cho se nipa so me so mpebre obi wo na wade a wo kɔ no enka ni suban yi o nansu okusie wo kansam o obi wo ha na wade nka onye abone bia o wokusie nya fufu obedi nansu wadu anko na ya ama ne kwan e wo na wade ho ya de anu yi akɔhye no ya de sabi wotan ya de sabi honam kankan ani ensuade akɔhye no e wo sunsu na ade ye wo wiase ni se de wotetewo so ya akora na onye nwuya da ban na sa nipa yi wo bewu amu na owu kura so odija eti nipa de obenye ntra wo kwa kwankyere papa odi fo sambo wo de makacho se de adidi ye mu e ya de nkwa ma wade na makwantuo wodi da bi wo ma no kura wodu omutu kwa pie kura kwata ba bi adi nkomo kaka na se pie kura no e be ya ko ho akwankyere na nipa nye mamadi ko di fo sambo ho ye the number ni batudwa bomode bia na wotekam e bia na seven previous a wo pese wo tro number no intentem na ko ye the number ni tudwa bomode wo ton aye nto awade na ebisi basa be makatachie sebe ye de wako suku na ko ese fa abusua enso ne wo saje o maame aboso musika efe leo enye fe bomode tu na mon koje akwankyere de bia maka me se ye nipa kanea na nipa ni nim ye trase che na da ube wadwe se okwaje akwankyere no so no na ni ha kan bonsam wonye na nkata so dem a na nkohu wani achi na wutonko obi asofu prichi ya okwaje akwankyere ana okwaprichi okwaje yi na wuta so dem na wutonko bonsam ne eti ya de number ni betudwa bomodi akomanhia ajaba friye na busua fie ho ukọ di for Samuel ukọ a obi ante wasam enye se kofa sichire botobra kofa America enya sori di for Samuel ye adwuma kosi memenda 3 o'clock ho no yesi se memenda no so ukọ na pa ho 340 ana 320 kwa na onkoto no bomodi sori waka ne ko di for Samuel so ye na ukọ a odi for bajo for so ye the number no beto so for number no tuja number no 220 number ne for di for Samuel ne eni enkomo. Okay. Number is 0246 66 7117 0246 66 7117 0504 588 454 0504 588 454 0278 40 5519 0278 40 5519 kwaku ade ba ko difo eneja kokko na so ne se wa edambo tie se obaso ana wa musu kra odifo Samuel Nyankopon adarumente otenete wa de ayira papa bi ni kokofu ende me se me nya akademani ni ko papa ni be si me so koko no enkura be se 9 ne bom papa ni intimity enti koko ni 10 bucks se 7 predra se nipa dasani ene sebe
oye ne sa yi musrade no ya hye ne diem kwaku ma menka sam to me se bo no miensa no mienu ekọ ne no miensa no eye nkrofo bi dia o hwe ewiase ye nkrofo bi dia na woda na wada o se me se Ghana ha wotia no ma patuo supe na de mika ko se baiboa wokọ abroche obi pet one ne dada enu te ne bibifo no me se wantu na mo wa amwa wo mkwaku amwa wa dia yira me catch se kodi for some ho ene ne importance ni nchia 1 and 1 number na de tudwa abomode afa encha onya kwadro ema fa 6 ema na 9 osofo ye so fa nyini fa bi twim ne yanko yawo eniama kesia ekoso kumasi menhia hembobo ano ejaba family house odi for some akache yawo oba ono watena se wanya mfinhia aduanan enye se onhia memo ohia titirifo nanso so awale no nya de ebe oba menhia no wanya awale oba menhia no wanya awale die otu kwan na okọ na wakọ embassy de dikan de tosumiensa na ne nyina ya refuse no na waba odi for somewhere enchen na be hia 101 na okoduru ye broni de stamp abomu nenne owa American code na ye adwuma Lumba code ne ye adwuma ese yale de wa yale ada ne katampa so ye de na chini akonfo ho malamfo ho no hospital na ne ho ato no obedu kumase menhia ahembobo ano na o hye odi for 101 na odi code ne to na blabo so na ne ho ato no asole na obo ne bla babia owo bia no emme achichiri enye wachiri ohaw na eda wo so no hwe asantfo obebi say dia ka ope ade akokotobo no onu kenye na bro ope ade di akokotobo no of the ope ade di akokotobo no yenye na bro na so wo busuem na wo no ene ne ka ne ka komedi wokum ene ya soma ho ene ka ne ka unya wo onya akoton ye ma waduane pie ni so di ekoso wo busuem eti woti won mo o twa die ye wo nia wono watena se na wakwa awale emprenson ne nyina okwa ayade baako ene edigu na nimu asema betena fie saa de kro no anso asem kro na wadi akina na wo hu ade kro na wo be pie odi for somewhere nimu na wa kire ade a ekoso na maame abu nkotodwe pachewo because akwanchero odi ko fie no akoka obi areho entena se enfon san show dem femu edumla wasa wutu abrabo no ho anamo edumla ewose wode wo mani piese da no omra samo eka no enkura na do mu ba asase so no hwe ade ba kwa na me pen wo esirfo ho no so onya wo akura beto asase so pen no do no malam ho okohwe akura ne hyebele akura ne benyine no ba na kura yem sirfo magyae bebiri o magyae first ne de na o moye akura ne benyine no na enum ne hyebele ni obeye ni na bibia o start stop bon kro mo yem nhihye o na bi o mu se o ba be ye we beba we no ba be ye et entinase enfon san show dem famu entwen adwoa mansa na me so nsan fanko odi for Samuel apie kumase manhia ahembobo ano ejaba family house wo ginya memma wo ton yento eya kwantu sem se dem kai wo kọ na ya refisu wo kọ na ya refisu obi kura de watimi anya kwan lady bi ewo UK wakodi UK honom 7 years 7 good years enya chese wonya adwuma nya 1 hour se wonya adwuma ya bomu 1 hour ale enya sunsum sem ye tia no yakwo tia ne saa edumla bi kura na ne dan ka no age se diska free Ghana ena de akoma no UK no anye me ma me be hia odi for Samuel Lumba ene wanya 6 hours nko amiensa neze miitie mu yi a se wo amano ne kura ma uhu nipa megina ma hu nipa megina o me hia odi for Samuel 101 code no obebie code bi ade ato wa blabo so de ade aka wa hye no obebia ma watimi akowanim entrance nka se chichi wa chiri suma hu nipa bi de ogini die na wo suma so a suma die na no etimi katum enye nipa bi ade suma ne man ko je akwanche David obi wo ho no abesuma na mena ko obeba no se ka ko gina information center ebo da wuro kura na ka ye eti suma de na no oduru na obetimi akura o secret no amawo no me hia odi for 101 na wonyi ensopa no ha ne amane na ede asoa wo no ababa wa bi da bia me kasasem se wose owodem a na so wo fi a won tesent bia wo no ho se be
benya be se ne pɛ no ani ne pia bontena ene na fofo mbekɔ nyiro so obi aso no enu efran kankan bi ede o mo jan kwan ne beduru fie a on ti sa senti na bi o be hie odi for Samuel and o kyerɛ no de wɔsɛ wɔyɛ okay ene wawale etu ti won mo twɛn de yi what you want idea na wo twɛn tu anamo block massive manhia hemboboa no ejaba family house e ho no di for tenancy free adwoada ekɔpem memenda anopa no nsia ne fa no atenase anwumre no miensa na wasɔle no akɔgye na home kwasiada on tenancy nya adwuma so obi fra waka kye we say odi for Samuel wo baabi na kwasiada ɔyɛ asɔle a ɛyɛ toro ɔnya asɔle ɛyɛ cancer nko a number ni 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0278 40 55 19 odi for Samuel anya mede na abedum Ghana man de na abedum ewiase man se onyi nipa enfri on ha on won amanie mu ba biara wo bia no tutumlika be hye odifo efri adwoada akopem na o bane so be ye code no nko ade a to hanki fabla ye to hanki bia wo ho to hanki ne fabla be hye odifo white one hanki fita fita yentrevy wo debi wa tobla yencheze nyame wotumi yenchire nyame tumi odifo se onye tumi bia ni agide nyankopon ade ama no onje bibia ni sense okuta nyankopon power agina da odifo ta na konya kasem na gya ne be so se de ne gya ne so ye no and china da so egya ne be so eti be hia odifo some se 190 wakoba bia na se unya hwehwea unya makumase manhia aheboboa no be hia odifo 101 na onje na no abusua no musumu ni di na mo ninje so bani bibia boko de bibia boko efie boko o ka sam de asem o ka asem bi na apeso kana asem na apeso kana o bole di ashe so mame masewa me chia pa o de yeto so a ne asole because ono ama yenya baabi a yetie se odifo didi wi a o hye nkompa enti se papa didi wi a ene oba office yeso ye ni gie e sanse se nyame ma ne ba otimi mo mu commission apankyere papa enti se fie aduane nye na oba ne se bokuru bodawro wo yem a anya da beti atena se me peda ne mahu sa ma mi se de musi e kana so do nyina ena no wi a na ya chia eye oba Esther okay madam for no I propose asi so for madam for me chiao so for madam for Esther me chiao mo mama ron ko fa ne nkwa agire sirenya mi hira de mam se lumba yeah o got your d for my o chia me pa okay aya Sompa Asem Mpe Nipa osisi prisia obisi asisiri bi sasabonsam kura ne ba wu ewa abrabom no bibia tumisi ntu wo ho a kyekere ho wre aha ya court kase mu ya de ahuma bro ne di asem me no kaza sesi ya minu ya ba ko frita male aba PK pa akwasi me ame papa kuma Mr. Kumi ne ba pa akwasi one ne nu adu kofi ono so ye MTTU ni awrade nshiro mo ne adu kofi ho kani na pa akwasi ho kani so awrade nshira mo onyam kase sana atapa pestek suit edwumadie wo bedi akon ya me maame krom atapa pestek awrade nyankopon nshira na onye okase foso be ma meshira ba bia wo bia na afi meshira me dofo pa ela na meshira o maame meshira ne nananso ba bia mo wo bia ne ma enko toti emfa ema wo mo enensem wo fia ba before no yenko computer so de mra na ye ba sesi yi a ye de nsem bi social media nsem bi asisi ho no uti bi awse be fe yenko computer so de mra sesi a yenko mra Sasa woto ye amwa wo no na ma wadwuma no MCR ya
Sompa FM. Fertilizer papa. OCP. It's the home of Ghana and Africa. We are you. Okay, eja dam din. Ene ampaya ebe dwa fie ha. Na wotwi mu social media ne so asem kase bi asi. Abrantie bi so o man ni mu aye dene ne senti no wasua kro no bo. Ye ni problem ti an se da bia me ni ofosu o kan se kro no bo nso ye adwuma se ya nche wo de a eye adwuma no ampa. Na da bia me ka se aponchi se wu mu ade kura anya na nkwasere hini ne dan achi o. Enya ne dan achi o. Na abrantie de ne kro no bo akoso dim so abo ache ene de wose wakopia solid dem. Owura nyame fie no ye hwe ne nyame ye na ofie ho ye nko afidie no so ye nyina ye nko ye ba na obi abete ne nte ho na ne ma akọ tote dia ma ye nko nko hemra ye hemra sisi ana daso no eya me ya omo radio no de omo hyeda hunu ne yekoso ablante na fa dade ni mawura mboko no opie ni minim se o mese ne star so ye de we che ne ahwe na komfo eno akọlọ ọkụ kama we no kronobo no onimu sa onimu anko be wura akọsoro ketu abi na ni tinatene ye no atwene fast na oni obe system ni munje abawura so dem o what the cause of war avere wa lock won na akai tini aya nse so no ateam na ofra adofo na adofo tumirika ba na eja ye beche no na ye kone moa because owuo de eya wo eya edere na nimu mu ase na omfiri owuo amana anko komunimu na asumdie mra abawura so dem ho na wakwa lock ya chese sa da de type no ahwe nkofo be ye bi pa we no ye correct na kwa we obe jonki kromfo over the life na obe omu pram e bi ma na ye konza tie sompa we jonki we no ye jonki kromfo sa jonki kromfo ndi ana omoni ma bi nti ase because we no oye professional one ka ko be faso wura tokuru ni mapie no ka yan se mu be hu na mokra na mbeche no wa akora nka beje onsam we kro no utim se kom de komani bre ye wona daso no wo kam kasa wo kan de mbese nka meti o one Wofa this side. I know what you are doing. There's what's happening here. One got to discover. Come sorry man. Then I want to discover them. One Wofa this side. I know what you are doing. There's what's happening here. One got to discover. Come sorry man. Then I want to discover them. Now, if I have a cool inside, I see that now.
me see from. I know for the real dining. That one Wofa this side. I know for the real dining. That's what happened yes. When I got to say Oma sorry wa. Then I want to scout there. Okay. Nana one minkwa obi say ade otai over in e nana na ntimi nkwa fawja we mi gina ho bia o kam ye mensasi nam de si ne mfi won kasa ebi na yi ne ho tere no kam de si wo say gye no bie ne mfi na adwene so no wa ja ne so wonko okofi o de wa kun za 3 months time na ne ho atoro no wa nya nkwa no ane na wiase go buere video yom ze ya edo omochiwa no omoye wa asetena mu no wakwa aso da mu ohunu se nyame fie timi gya ofi ni bi to baby to woties wona waskatane ma ko fa obone ne kokopɛ nkwade no se da bi ode boawura wa kire nyame se wo killer kire nyame ne nyame so a kire ne se movie na ya no mo hwini no ne jack intine ne killer wa wula show good day for o ba na se ne nkwa ofa me da si bebre na me ru ahu yi me ru ahu se me ma sisuo se ye de ensa ba ye adwuma de da bi da bi e pe quick money said da ho na ye kofa na ofa boni bia duru bia na boni bia nya na mum kro no de ni sunsu aso ye bebrebe because obi a obesi na adwene pi ana obe na adwene so obebo kro no bia ye nipa bia sabe adwene papa bia ni tirim nipa bia o ye kromfo bia o ye wudini eno ti no bitimi twetio no de akum ni nua obitimi twese kan no de akum obi edi enti a wo fo so na agide wo ne ho afri ne nsam agi wo akromfo nwua woda wo na hu kromfo wani bagie na se ye wo bawura wodan mu abeto a utira nye yi Asem Mpe Nipa ba sa be fa wo ne makra sa fa wo yira ka ho a wani wabra wani gusu a ye nyina ye tie so unye nipa biem na wiase de wugu obi a wutwa ye wo boni bebre wo wiase a wudi a ubenya ho asotwe ho na ansana ubewu a wawu ana wo bebre wo wiase a wabre na ti nipa kura ni nsade mfele ade a hia dan mu nyame hia dan mu na nka hia dan mu de ye kwa de ha wo ne amani hunu nyina na edi kotu nyame anim na nka ya de asomdua ba fie nyame sika da nyame asore fie eno na wo kofa seba mu se wo ko ne de wutimi wura mu but wo ba ne ye bechiw enade na nkasa na ebo a omu biebie wo mo homa wura mu no ne ebie omu bie omu ho mo wura mu ni ahwa de wo koye wo na wo ba ni aka fewo ama nipa nyina be hunu enti wei eye nyame ade ye mfa ne kwa nyame na de ye mfa ne kwa sabi onipa da sani kura de kura wo be da wo fa ne kwa wo fa kura na hu sunsu aso ho na nyankopon enti abrantie wo fa medie merura ho mum na mum nyankopon atua ne ka na nyame mfa wei so na akromfo bia wo mote asase so bia nyame ntuatua mo kasa kosmo be breda bia sa samo manipa ho nto wo mo sabe mo ma adwen papa ma mutirim emem aba mo mfa mo nsa nya dwuma aba ma su konoma sabe wo mo amotete ka ho mo di mate a wo mo ko wo ba sabe nje wo so nje bi mesifo kase adwuma ben na wo ma yi mo apese wo nsa ya wo fa na so di obi anya ato ho ni wo do nsa no akofa quick money mo pe mo ho anya akowura atimi afara bonti asa akowura nyame fie wo fa we de nyankopon wantua brantie kakra ka me kra ka me nti ase kanya de ameti ase na embom ye nuanom mo fa we nya futusem mo fa nyi enya de sua de o fa de ameka me se me de me kromfo de me hu amen so wusu o because kromfo de onya bo wura wo da mu a ida so obeku ana wo be fa bibie ama wo yam ahyewo ye obetimi be fa obi agapade na afa ne tirim de wo de emfie bebre apranya no na obi de one day me de ka asem bi of na me say repeat na wo gina ho na sabi Asem Mpe Nipa su ko no ma agbawura wo da ma twu su tuo no sa be fa wo yira ka ho na wo gina ho hwe
Wofa. Dabi wofa. Nyankopon betwia saa kromfo ni bi no moka. Me bompa yesre nyame se kromfo bia wamfa ye nua ba mai di anya futu sem a obekọ kro no ba na hwi yanchew. Ose fa wo yire. Ai wo sa fa wo yire wofa. Obesa fa wo yire wona aka no so kro obesa fa wo baka ho. Wa wanim. Wanka sa. Ya twetue ni ade asi so. Kromfo ne ma omo ye no wo ma yi mu. Me dan ne ga ba tutu. Wofa. Ene ke benya tutu. Yire na de ya. Na wofa asu kono mo wofa se utira nye ya me se wofa se kete na bo wura wo de ada ya sa ade no wati ase enti sa ne ma na ekoso no de me sere emema binom mo fa mo nsa enya dwuma na kro no de enya de ya de papa me se obi a wamfa wo enua ba mai dia na ye ba die anya futu sem abe wadwe so be bo kro no bia no yenchew ofa yenchew na wani mu ase okay anyame me yenchew sade nyame ama ya chi abrantie because nyame fie no obo wura ai de obi aso abranya bia de nyame na de ama no eti kromfo bi obebo wura obi dan mu ana obewura bawura so le fie akofa bibia no nyame me yenche na mu ase ofa me da ase empa wontoma na asumdie emra agudie polina ne ode ma wone no wose pedi ma yawate fansa so bibim ate fansa so bibim yenyina ye tie so brabadia kwankyere ewo Dr. Mosi ho na nkenya bibiye na abrabọ nanim na ho ma na kokọ oze wonko da bia so doctors ye kasa kyerɛ wo sɛ apart from nduro ni ayaresa nyi wo sa wa ani a opam ne yedi nipa akima ne ma so bi ma wote wo gye de Dr. Akwaba me pa cho bibia bokɔ de bibia bokɔ asoye so bokɔ asoye bokɔ nyame ayadom asoye bibia koso gidi amhwa wo bakora wonya wona enye de enya ba bi mfa wona nsi manfo so di en e friend say yes adanse en so die eno ase ekobasa enti sa na ye nso ye hwehwe no se timbia so be ma adanse na ye de akoso bebre se ayaresa ho ehia maye se bisabi yare eya awu nimbe bi yare no so free na wo da ho special kwa mikamo obi a stroke yare abona to wa nkasa wo hweta ma ho odin wa na wo koba wa na wo so ye den oye obi bia ene wo da ho untimi nsori jese nipa ayeden abeso mu ibi wajanan kura sebi sebe na maka jese ka wanya obi ani papa na oba papa nso mu a satam no die na oba bi hunu ya mozi ubetena na mewura ho fi se mehwe sa yare ya bo ni din sesi se be ma te se me pa na madwa me ho na me nua ba bi ana me ma me na me hwa yi sen me to sa akrante afidie yi me no no na ebe pepa ye awurade ma yare we mpale me mo amu bi mu ntumirika wo na ja mosi sa wo ahometi o eja mosi minim sikani bi wo kurom ha pa sikani o onwuye ba nipa ntene nka ohedem yesroku achene sa 15 years ni na ne awe wo se yesne de ende ne ye na adwene ni bi ha etuba bi na japade wo bi a wonkai ontimi nkai bi eno wo sika so no wode ne ho ndia sa na yire nka na asem ha ma yi sika ato ye we ntini ma na yire ni mbe tupe be se papa no kuro bi enu a oni fie wo so ya wo kan so ya se ba bi wo kwa so na so nse me enko ba bi a meti asem me wura ho eja mozi me se eja mozi wo ho nko wo ze hwe ina yese na so le se over me kaka krabi ache on se eba sa na na de bia na beteno se sa yare ne nye kwa on se eche sa na eso wa no na so oni po adwene mu a wo ka no ebe de no watimi akan ba bia na eba sa nso a ye be ka kire wo se me nko ba bia ave na wo da ho ye twense wo bewu na wajapade na waja na sasi ya fa eno na obonus obi da ho a ontimi onkan bibia onkan hwi papa we ka aspa onkan on bede no kan adwini eni ho yesesa ne driver phone we na nam tamale otesi yesesa ayale na achen wa park car no ho atoa ye wurade nyanko eno ti na obeduru mi amaso ya mi ankasa makacho se me de sunzum asem wuram yes na mahu ba bia yare ni firi bae hwese obi a wotie mi wondo de ne die na nante a yeso kwa obenya yeso kwa enso mi ne o kase wa kwa yare san ne sanka nyamia ya dum ye wo ho kwan wo hawo ba bebia ade ne fa wura mu a obo woto ho na de wo ma wo fa chia
ana wo ma wo nas o efen say wano achia ama ade na free wa adwene mu ama chese no unkan hwe no wo ba e mawa nyame ya adoma bibia be de ebe free wo na ahoto aye de aba and desire any koswa maka to say we was akwan ne kwan no wa de be mawa ahoto beba obi wo so se ni na se twetwe no ni na se twetwe no ana ne to ase twetwe no ni na ye wo na duro ho wow obi wo so ni na se ye titiriti o de to ase fom no ye wo na kwan ho be mawo obi wo so kokete so wontimi nda obi wo be primbrim mana akopim sade ade be chi akoma no so be boss akopim sade be chi ye sade no also ba ne mo sa du na dog ne so mo furu ka no na ase atata nkra de otenete nyame ya dum ye wona kwan wo uba ye na wo se ye de ma wona free free system no na wo so ye de ho ye de edeni ebi wo ho a me no ka se e wontini nim okay obi wo so a makacho se enye kwasa ono ankasa num ndure koba exercise wonya bi wa ye bi enso still ni na se eguso etata ode ni nsam na atom ni na no ye wona kwan wo ha nyame ya dum ba e be ma ho dura ma wo ye de ama ahoto aye de aba ebia yenko bibi ti se obi a o bibi se pressure okay anase bia o bibi se diabetes obi o ha saade no eha no o na brabom wonu madure ko ba nyina obi o kra na yesi obetu kwan na check sa check na wo saade no ye ma wonko okay nyame ya dum saade no ya check wa tumi kana bra ade mo si akache ne ye ma obi na wonnom na wo sa ahode nye de emra na ahoto mra ye ko bibi ti se ye fe ne sen obi a wodi dwa na enko lucky oni lucky so oton ayento hwe wa ye de wodi tara na wai bibi obeye bia na aye basa awoso obomode na wo besa onsa kasam na ni bi na eboa wo ema wo so odwade awudi ekoso obi ho a me no ka sei odi sika to ha na sika no so ati onu nkwa so na dade mu enye onu obi na da enso da I was so obvious samina ni bi na odi dware ni ebie obi won so aminu ka say ya chechira brabo no maka so abaifo ni amotia no o ma chechira brabo no untimi nko wanim de obeye bia na ye basa uda kejim also obeji bi no obi wo de wa hye asi anase bi de wa hye e fe ne bola so bola hu niemo papa ni pa ye do ma hye bola ase no this oba aja musia kachi musa ni pa ye bibia nim guate nkwa nti makachi o se sade ne ha no wunimu a bra ye be hwehwemu nye hu se wan kasa sade we na haw nye di na kwan ye de amaw na aboaw na wonso wadi yi wa abrabom na ewiase no makachi o se nyame wode ye pe e de amaye ye yankasa na ye ha ye ho me mane nyese me mpene mane nyese eno na ekoso e wo se otumi ka no ba na me bo ho ban na me maw sade ne biebie kwan ne de maw na wonso ye den wonso eyiwo abrabom dok na omo aya no mutifa dwa no e ba o kasa no okura wonte itirifa ni dwa no sa gaga sa no eno sa no won se etinkuru okay obi ho ani tirima eku okay ona sa ni pa no obu so kasa kire wa na pon sent wona num okay oben wo sisi a opa mani twitwi ne sin de so na pampan wo sifita ba sent wo okay nyame ya dum ye wona duro ho okay oba e be mo anu ye de oba e de be mo no de oda kogu milk na wa no menu anu ne ko okay e de duro no ma ho ko a wo hwe milk de ogu na wa no na ahode aye de aba okay hwe ye ko bibi ti se yare egonoria wasi fio meme wo minua mema no ye wo hami nua man mi bo ngwa bra na odidi kama sela ne so tia na eti no obi wo ho ofele wonama na otiti ne ho ase bi ti se nkokodwe bi na ne ho eye saade na eye obi won so oti se pampan won ho eye saade no okay obi dwi ne ho saa enye bibia eye saade no obi won so me no ka se etimi ma wo be ma ne so ti obi won so ekuro timi ba ne be ma ne ho nyina eye bono ne yes ade wo yo ba nso atimi yes ade na agu se nsuo no obi de also atimi bobot se akaton obi also na efiri nsuo na sebi no obi a ne de na che aba sa obi efiri white ne ba na abasa na abeda ne yellow ene de wontimi ntena ne nchen o tena kama na wo ben wo se wo ankasa wo tise sente ne wo no am wonti hwe se ko ba se esunsu masem se de me kana wonti
ɛnhwɛ baabi a wode akɔduru a wo sɛ medeɛ mabrɛ nkɔ baabi abiem brɛ bragya mosi akakye yɛwɔ no aduru ade bɛma na ɛkɔ koraa maka kyɛ sɛ obi wɔ ɔtumi fa ne ano ɔtumi fa ne pantea wɔte na wɔde akɔsɛn anaa wasi ɔbɛba bi hu ne sa asɛn hɔ na ɔsa afa na wɔde hyɛ wone baabi afiri obi abɛyi kɔ asa de aba obi wɔ nso ɔsɛ meda hɔ a na mu sɛ sunsum bi ba ma me ne nada afɛ firi hɔ no saa deɛ no ayɛ dɛn nneɛma nkɔ so biam woyɛ bɛrima the same thing ɔbɛrima bi wɔ sɛ meda hɔ sɛ mehu sɛ ɔbiribi aba me nada ɛfiri hɔ ne bɛrima ma starte akeka na akɔpem sɛ onyanya ho duru tumika bra ɛno na ɔbɛhu sɛ obi wɔ sɛ manyɛ wababa a ɔfɛfɛɛfɛ me ba bɛware ɛnso awareɛ no agye agu wei a yɛbobɔ so nyinaa yɛ agya mosi akakye o wei a yɛkeka nyinaa ɛyɛ agya mosi akakye sɛ wokɔtiri papa wei a ɛyɛ bibidura yɛalehwɛ mu a woyɛ ayɛ mistake o menim baabi a yadeɛ no hyɛ menim atete a wɔfam wei na aduro baako bi atɔ wei agya mosi fa aduro no na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ sɛ aduro no mete ne dia na mehunu nea meyɛ o aduro wei jirigajiri no awurade mene wɔ mono aduro no yɛadamfo ne sɛ aduro no yes tafere kɛkɛ yɛfrɛ no tafere kɛkɛ tafere kɛkɛ no wo se di dwuma bɛyɛ di dwuma saa yɛfrɛ ne sɛ saa tafere kɛkɛ no obi ani sɛ aduro a ɛboa mmarima bɛrima a wo se wo bɛrima akɔ fam obi wɔ se me bɛrima so a obi wɔ se me bɛrima na ɛso dada ɛna ɛfɔyɛ awɔ sɛ wogya mi wei no sɛ wotafere na ɔbɔ nsuo gu so simple wonni problem wobɛhu sɛ bɛrima bi wɔ sɛ me ne ɔba da gye sɛ na wɔtwe gye sɛ bosome medeɛ ɛnyɛ biribia ɔyare ɔ sɛ wonya saa wei no bi wotafere da bia wogyina adwuma no so gyirikagiri da bia wogyina adwuma no so sɛbisabi ɛna bɛrima bi wɔ nso ne ho nni nsuo wobɛhu sɛ ne ho nsuo wesen wei wonom a na what have ribbons and who's going to be a count. Okay, you might be a sebi on pension. Okay, sebi mimia mamma cafra on pension. Makane bassa no sa. Okay, na Nigiana so and Cosmo. Okay, or no Banubus and say pension, you be and the man Nigian Cosmo. Or better how we need feelings. The feelings in article, but the more now Beman who's you know a dozen. No more feelings here the air. Okay, and nobody was a medium in no Bemada. Minti bibia bɛrima na wonda wa check sɛ hunsuo de ɛdɔso ɛba na also wonya wi ni bi sɛ de ɛbɛ wo betafre na aboa wetuma pɛ wetuma aknya mɛma pɛnu bi me mɛma edu hɔ a na ɛyɛ me yɛ sɛ bɛrima brɛ bɛrima ɔno ne fa wiem na ɔno ankasa akɔtena ɛdan soro carpenter ni no ɛya o awiem o yo yes Kenya your bana dia wo banso a wo se wo home so a aba dia se a wo se wo home no so a na akoda ne bibi wo ho mabo enti se wo ye be ma mesra wo dia ne se wo so original na wonya sa duro ne bi na wankasa wo ye dia wo ye be mu a sabi wo so onkwama ye de ayi nwianwam sabi te ma no kwatim bobo sia no mda ye nkwan no so wo dwuma so ade ya hwe ɛno na atimi wura ne saa ani baby na asese na de so ba afro okra sɛ opeska yɛ nti no ama na nche no wasende well baby thank you god bless you baby ani na kambese wasa pim ni yi amena hunu sɛ unro ne de me ni bro pa na wonu anso ne sa ha me wo ho kakra pa me kan sɛ wani no when ozam wani ni nyina yanketenkete ode ha ho mo wani no de di for some betena ha sa ho mo wani no a toge betena ze ha ehihye ba bi nketenkete ne omanim na ye hyen enya asam gedo asa ho se eno na ma wotimi eye adrobo nipa okay se nipa no ba bi e wakoti sa yare no anase bia ye de yare na to no so no se wanye obi owo ani a ontimi nsa na yare okay obi se mede me na siso mede me nsa siso se nya me na me yi me na ya waware no ebe ye da obi kura se gese mawu de basa che ne owo ani de na chiwade ya kan no sompa okay enti eno na basa obo se nipa ni tinia na o se me de me nko ba bia biom enye se wa nko ba bi o ko ba bi wanya ne owo ani obetimi aboa na ama na nipa kura yi ni na onya ne oto waduro ba wanya ne oto owo ani enti e basa na nipa kura no baby a wo se mediminazisi no wo hu se bibia hyem ne wo yi ni na wo so ahoto ayede aba wo ajamosi yanka number ni ngum na yanko ajamosi number ne gu afite so part of our pen and part of our pencil o ya aberwa na bidie na benwa
chia ho sa na twere gu form na da chi bi ebe hia ho number no so de se 0244 693 185 0244 693 185 osan so ba ku bi ma 0598 137 848 059 ya yenim so obi etie Sompa 0598 137 848 so fa number we ya osi eja mosi ubete ya ajo na ensem ni nyina ekoso papa we wo wonuru wo wani fa wo ya de ni firi ba bia wo tibi abra eja mosi akache wo sa de ya de ne kwa na wase ayaresa bia ne hu ensida tumidika bra na wanyo eja ye kokora no mi se ba ku bi si wo ama so me pacho we e fe ne say fabroad fabroad yare bia me kache mi nuanom ba yare bia yare boni ene enya kora wo enyenyenye awo nyina etimi si kwan ye wo yare bia wo fe ne osi akwan etimi ko si wo awode ne kwan afi wo ne be ma beda ne nsu na san wo be pa wo kwan wo papa ne si okay I want to make a work check ni aka just over far broad as soon as had the na this Sompa FM obebo modern na de agunsu hie okay na wanom na anane ni na kamaka na ekwan na da ho okay said ye be ya be ma no so betimi hwutu a nyame ya bako watimi anya ba eni bia ye den okay enti me se wo bia enkonka se ye kutwa ana wo kono moduru bia di hawo bi bebro we de boko obo nso na menses no so emakura maye obi ko 1 year 2 years onya bida ontumirika no magi na emboa no na ono so onye de ahoto enye de embre fie eja ye kromfo ni tie ye mfa kasa medical mam atiefo na hu se ye wo Kumasi Mampontin fitam okay Kumasi Mampontin fitam wo kaje tia o de trotro na eba na kacha wo Mampontin fitam faade Mampontin fitam na wo ba bia misro so ye delivery ba bia wo bia misro otimi kachre na ya ka oda dia kama na abeka makachu ze fia ha ye ndi samoni yeah dia wo so woni mika bia na oni meka na me package ni kama na abeka wonsa boko namgonda mo sambi gana ka yela fubi jenwa wapa mo sati manso menga na zinti fo yela samdi fno zinami tini ba chenga man robi yele tivozin watunje tame tunanje afo yela tifo yela mana bani ndam no fo tifo min kami fo rata tifo yela mana fo rata tifo pam arzeka tivozin nyabdi fo min ngara tim furame tivozin nyabdi jenwa wapam ti manso menga timbe mi mo sati ma bi mi tifo min ngara pam lafi nkon menga ya ke yekrum gasa wanza wante ya ton ya din komon kama doctor we wo so wase nanimu onyam na wo bo adwuma e Dr. Mosi na ate ne nka no media me friend Aja Mosi wo bo adwuma ntu wo hawo ne kodanda bia tumidika ne number no 0244 693 185 and 0598 137 848 ofa number we na ofre Aja Mosi a obetene nka manema akọ tote ede amount ene ne na dapono so no ahomete se ye dapono so no ahomete nanso ye be cheche ya adwene asori dem na krono ekoso omo asori dem krono kwaku we de monitor wa edo bejewa pani fosha trema na we de hu de we are saying makasa se mo sade bia wo ye bia no o cap be yema na cap no so yema utwumu tan a me fi se untuma ho fra no ebepa na no na me hwe ade bi wo TikTok na social media na me call amranti wa bi timoto so no mo estate word bi yenya about 2 o'clock anso da so wa bonten wa wo be ye no ti asem o wa be ye no ye be twitwa ye be robo ni ajusika e wa chia ne che na e moto ni e che so motiti mo me drum be bi apasofo chichi moto so drum be bi ame na mo ya adwen na ga me nya kwa pa be ye amanfo president ibia ka moto bi e be man number ye o time bi an ka moto be pie okay ba je ya tuagum toje wa de a papa kwa ku ye ba afofo papa bi ne na yere o makoyi sika awia gedegede o muji ni sika no wani mu ha ya atra moto so bam oko wo ba kom no krom wa sikafo emma
enye saade we emenu mienu enu adwa taa ya manu ba tabu amano na mpesa mbusa se na asoro dem no de nka wonu wakati sese bikusi a wafro abebi na abena nkasa wo na wabeka wo abeno nkom ya wotalwe de sese to na ato no Sompa na wahia yie we abase no obenya gifo wo mobo esramo batuko Arab country bia anankro bia ye bobodin bia kasa menka unsu nyina gufam because de nka abenya wie na fe na gai na anyesa papa bi we kasa de o she o mbedwawo ko mbedwawo prekom papa bi te menka busua ya o ko matadis asemu ya chekaka papa no ye matadis asol pa onu anu wo faase na ton ne ma bonte sofo papa ni fie no wusi wa so difficult in the bedroom ko abehu ho okay sana onu anu wo faase abopa ma ye dikan o ma dikan wo dem wo dadada se papa no faase bia banto minim se dollars e wo papa no na wa ma krofo na dikan akwa hye papa ne dem onu su nim se na dwem fo ne wo faase ne te Wofa no ifra sorry ofra brochira ba na me kwa sorry ya ba ofa no wofaase no no na ye wofaase no no manto nim se wofaase na ba no wokọ no the dollars na dey ama wofa ana no wofaase keto a ofa ye kana semi one ne ofa ne kwa sorry we ka ma be hye on ana no wofaase one ne tifie de akrofo na be hye se ni wofa wo ye ne da na ba sika wo ho wagu ye ko wie ya ne se papa ibaye no kwa sorry ba ni briefcase ekuta no sa sole sika mi se kakre wom se 20 million bia se ye wom ti papa wura dem o pe a se bia na dwobre no o matoto pumada no eno mu piepie ye fadales ne bro no debi tales bia ni me ho chinchira fadales bra papa yiri apie na o papa ne yiri dim bom pempe de na antepore na me nwa ba kase nyame ampata kwasia bia ne ho kankan bi na wasade wo yire abudu abone dogi no mo ka kire papa na yire se wo wura empa na se empa nso telefon be na mama ka se wo wura mpa ya se by force wo mo nyawa omo hu mabo akwa no se wo sa din sa na wo pa choza baku papa beka wono wo mo no se na me kwa asore no asore sika bi wo ha te na mo nyine mo dollars na mo kan de dollars bi ade ye beka benya se wo challenge ade o mo pa so ye challenge o because no wanya ne ntamo a wonim se ye china aha tam da so na mami di ni ti wura mpai to te paw chanani ha ni kun da damo jami kuni kunu papa ne wu o mu wie ya papa ne mama o so ma research wo fi ho ne nkura se fa wo mo se den yo enu che se ensem basa last minute say papa na no fa so ne tifi ne boba a good time one sofu bi na sorry dan wunnim se besi na sofu na tofom besi ne because of o makobu na sorry dan instruments e wo nyina koton na sabe de we yi enye sika bi na okofa na sika bi da sorry dan mo aso da hoye bank sika bi e ko wetim se instruments na why na dwe se obopa na ni tiraka na ai ba bia tokro bia na wona be wura mu no wuti so ko ne wanya ne cap na ayema wonim se kwa ku first nkemo dan be kan de krom nkemo for sorry dan na yentum first ni yentum etisa kemoni ko ba bi ne sade sana oho no koda ana wi asase o asorry dan kwa wi man yentum e kwan bi so nyame fie yentum me kai se me papa krom be poso o so ho nkemofo ho pa na asorry dan sata na me no so o le diabro ko nyame man da bi papa na me ne nete de na minim ni se nkemofo asorry dan na yentum ejo ya akora bi kura na oboko kura na se yese efie medafie a wo kwa obi epron aketa sese ho na wada na aso cha go ba bi anei nyame ampata na se ye bien nkemofo asorry dan da de be che no de o mo kasa mu wo be kwa ne atutu ana obi abafa ni nyina akọ butani na ba sisa akọ ede na akọ so wi ase enkran kete hwe de mo ye we wa ba so a
umpa ne choma ne entiase da because na nia bre baby o so obetima wo no wo check wo bo ofia nkatia no obeja ye na ko say tuo no ebi bi kwa de toy now say etuo mo osum etuo be de toy person nya bi no de agradon ko no enti de person kan nyina say de sese no na ato no me wo nya mmobo na mmom wa wo tifie eye den ya wo kap be ye ma we wo hwe wo ye bi but when him say we na ato no ba wo de bi kura na wo de bebi wa kopie no no akohie nkrofo bi examre yi ke de se kan si wo kokko no ni ye dwaw aba ye na ehwe ye no ni enwa baako ono wo social media yi na wo criticize say wo mo gina no mo ye say asorefo eti adenti na nka asorefo no mo ko asore na akwa ya kobokro no wo hye ho na munyi no on wiase ento wada kwa ku me say me de masem ba wiye no me say me ame bro no so minya ko na ya me di piepie satan na dum so ewo ho no aya me di piepie na me de fon eta ma so ho na me ko ye ufri ayi amekoma na ko lubito ti me nam kwa no so saa na light off na me hu bi da manya foreign ko tie se o satan na mobile phone de ebiem bi afa na aba satan wo sa phone ne 33 ta okuta bia na champion na kuta me na me ye ko ai na makome ba so ni yare sin for na tire wa ku satan mo fa se kwa saro Germany na obre me pabo have should be na fe iti me ye ko ne ba sa se moto na ko twa mi sumu ho na minim me du ho no hey fafo ne bra wonte na mazade nkwasa sem no se me ebi nto me da ahwa pe no bie ne jacket wa akuma ne nsekan hihya anadwo bra me mistake isumu obekuma to ho na me dane ma no o sa baje me mpabo aze me ro me mpabo ane bra na lucky car be light eto ye na ometra moto so a o mo hwe wanim se ya sa no monim se bibi wo ho to obehwe odin se ya na moto no wode me fun yi ko mesimi gya me hopo me ba me nanfo me kacho mo se watra ma wa no dendende oburo no sunam se anto wa da me ma mobile phone bi me kume eno ma ekoso no airtime hwa kura kete we we ne ye ja kura kete baby awo hye ade ba asem nko a ade ba asem we me se wa mini se wa se sika wa na se de okofa na agenda wa de ko no nsan kan ya na twintwa na na mo bekum na wa sa fa yire kwase we na wa fa yire akrofo bi e che o mo afrokwanta kwa ho ba bi wo mo do mo che okura se be ma oyo ba no ma ka obuto no ma fa auto enkwase ade nkwa no mba yo o mba yo basa na wa lucky na we na mka se bebi okofa ye no asori fie ho na na okofa ye nanka ekoye sebe be bronu bi so a koma we kura dan ka yafuo ki adwane da ye wi de wa beto kwan aya ka na abo watetew edu tama ye nwan maburufo no sabi wiase na ese aye de no nkyere se kobokro no o e wo kwan bi so wudi Asem Mpe obi betima so mu ade ente ha fidie so obi ba no be kana sema nra ye maami betena ha nya na ye nwan friend ayi so obi de sika bai refini de go je friend ayi mamponten odi sika brani de wo be ye ho ne wo kasa wo be kana wakora papa no wiase aye de be obi betima so mu aboawo de bia ho kire ba ne bia so boafo so ba na mo tete wo na mo trouser da moto na nkwasa asem nko a o ba bia wo hye kusu obi oko aboa yame na atua ne ka na omo amaka bia nyankopon nyi omo so krata kokuma fansia de sese no no na ato no ne sese na ato abrantie ya wo hye hoyi nia onamu ne ye nanka wo so obi agya ne hokoda otimi yi ne ho a wo nkofi wo ntimi e tena no pe ba be yi me metimantem wa ufa mensa nka ne da kemra me ma no obi enya ne ho nkoda se kan ma yenya nhu ne yasie nti ye ko nyame pekina yonko akromfo na me yi no a ono abesi fom ene ye ba na fidi e ho na na ahye ne kum a ene obi ne kum antwi nanka wasua bibi nanka die mu o twane na mekan bonka se mienu ne so nanka ayi mienu agu fom kakra ma mu ahenhan kakra nanka wasua nyansa da bia me de ne mafutu sam ne amede kan se obaten bia wo a sinkete bomba ye fa boso bo wasim sire twedi ampon se kromfo jonki omebi mawo omemuda mpanyi se ne wo ba kwasia no amrese ne otete no
ade ya so ba tan wuti fie na wo ba mmere wiskan ka be fa ne saa na ono ba wo se wo ye jonki nti ne bo aboso anu asano ya no yi brantan na wa wo ba de we gina wani mu yesi ma me etimi kun tem frati asefo asase so ade ya yam hihie kese se ba tan bi wo fie ni afre no be we wo ba na akọ wi asolefo yi a waka na be ba wo nsunum wo gina nye because o so mo ye ne omo pe ndu ni option bia na ye de ye obani bia na wo pa ho chew saa nkwase afo mienu wei mesrem pai bom obi otie me sere se wunya de babba wiase abo asiri mu boso na wo ani bi afadu ba na chi se wo de abrabo bi ti ne kura ono entimi ntra ne ho ne na se korono jongi emabi mo abusua mu da ade awro se yi aba na wunu ama no we free UK we tinkran we watachiman we yese omu nyina abeduru onko ado ma ne koya ne mowura yese tum na no tum no mo hyeto mbe hye ne nsa no se de esi so no wono so na ba obetia obi a ahwan banie ayo Wofa ba no na onie kwamna chenie di chena chebra oyo me ni muni la bia sorry nyani ebedi kura na wole to ya gura di nyankopon bompae se urade mabi ma obam anti ata ho ani obese ne ko he oba ne akosi ajemfo ya ani oba na wi ade o ma chi na bontim na ye ma hyew because ye boni sumsi ye kura se kan di twa no na odi kan adwene ho afi kura wote so ne de pa ami ne ba ne ye kromfo o urade wa be wo pa aboso me nkono no fo no mo ya akura esu ahomache ya wa fa we nyina mu na ba wie ya ne odi wa ye kro no o wie ya wa ye jonki otete montene so wa yesi tum wa hia ye basa bi oba won nchen ya onni di nkomo bi ensisi so urade mfa nche odasani bia ne ma ye ni nko ye ma ho yi na saa ma ne bi pie wa busua mu a ene nka wo ba wa ye yi no wonhwew utim di tu ho ibane blessed for say me won bo so me ngome bayi na de nko wonhwe wo mpa obetim di atu ho edan ya we kese titi ha bi anya bi die ni bi hunu se ne maame ne na ohia wo betim ache obi bi so wo me agye awradi huna kromfo mobo na wo hunu jonki so mobo na wo ye jonki ni kromfo awuti me bi na akwanya bintu afidie da ma awre ho ho bi ado ho akowura na aniwu enanka mafutu enwo wo se pane na wa atwe ho ne nko a na daache wa ye kama no wagina bi de adanse se na metie Sompa na mu di nkomo bi jonki nye yarepa enye yarepa ndi mfoso nyale sa yade ni bi wate krono nye yarepa mfoso nyale sa yade ni bi wate na yale sa emmuawo edo wo hawo bebiri ebeba ndi yesre se kromfo awutie mi anumre ti wo fa futu wate ni jaye to na yenku wo no ekyese urade do da krope onti asem de itimesira wo woni mna wo so na twu ho firi ho na ne mankoto timfama me bra kwaku America wo tie dwumadi saa so na me bra kwadwo baafo ono so amanone hwa na te urade nyankopon unjira wo mo pa ewo adwumaso a omobo bra kwaku de eja yeso boni padimpa onte ekire oboni dimbone ene nkofo wefre na bona ma na yesisie endi bra kwaku ni ameka nyanse urade nyankopon unjira na onye okese ewo abruchire bebia wo bia obi anwa woni ba we de anya na wo minso nemme urade njira omna me bibidio kodo baafo urade njira omna me bibidio wo faase akua urade njira mena mabusuafo wa abruchi ntuntimi mfre wo batime wo adofo a omo no de omo atibi cheke so ofete sen jiweto petro urade njira mo ate o kapapa ni pante chire boni urade nyamo kase na enema nkoso nkotote empama mabrabo bebia munambia Sompa onipa bia otie anumre urade njira ye bie ko na tum na so do adwe njira batata ne nanka bi wu akire nanso yabasa mbre no so mew na niema kotote edema kromfo no papa ne moto no case we me no strong case ne anumre number ne 0551 931 931 0548 931 0548 931 hello yes good evening media
I said some of the come measure by the woman to the fair maintenance them. Kafra. No conform to the answer the DSC and tell her, Madame do and tell her, son conform army. Oh, Monsieur, what to 2 young Poman in a vampire said, Debbie, I will come on with him radio who knew it, and I will tell you her. Now, my dear, we got papa. I'm so dear, baby. Comfort the winner now, so you try a second. Also, Kuno. Now, Papa gets someone wafa. Who best come papa or fat. Sir, you can't have the main answer. You turn your mum upon a woman, beam to cook her, and you will take it. Black room for Miss Loss, or that's what was want to wear Jaiwati. You Jai. Namin sounds so far, Mr. Wasam Pa, you post you, Omona someone when you Yamishra, yes, you have some power, Bapa, a radishra. Hello. Okay. Yay. Okay. Nigeria. I hear it. A hoodie. I hear it. A hoodie. I hear it. What do you was so did Nigeria? All kind of Oba, and someone you get your moment if you're the Bujay. And you know, you know, many are done in Tapo somewhere. You are wishing them a fast year, not a driver. Now, a couple of years, you see the video show with your one to Mano. You want to stand your Mano. Now, but the post is at the what your posa? She had your son. Is it a limit? On the a body of fruit or grandma brew. No question. And as if I know that when I have a cassette. Oh, said you know, bank, I think now for Frank was a I pick it come up, no question. So the bomb payment who better what it. Offer no question, say, from you, Mamma, for them, sir. I did not quit to be a high ten, say, should you remember me, because your bar, who should draw a ton of fat, bag a ton of fat. And your uncle will offer. Usano, and not the MFA, a goddamn MFA, oh, junior dear, bones who near, not your quick, not many abandoned can be said, I said, what to do? Well, what dear may be, who you come up with independent so. What happened? He who had your China Yabunia, of the baby, go home of Womasana said, he is Dimiano. But I'm home swap, with them as I just want you about Pakura. Then I did have Obama Dewey, the gold museum. Yamabu day. Oh, but one of them know. You must say, I don't know the party 2 foot there. Said with the moonlight, 8 poor. And yet they had the pen point in me to Miss Brantiano. Don't pet to my own, not from another part, but that's the thing. A Radinanko Puncha, Momped, you man, your Crononia de Pa. Hello. Hello, yes, sir. Now, do yeah, go. You are just another African Danka. The thing in Mabu, about don't go. The second system, my coquisa. What's Opalumba? Yes, that's 2010 community police. What Somono, Open up at the home but my other person, that's what I down. Don't keep on. So, come on. We go here yet. Promo and yet, don't you follow? What come on, knock about that time? What's it, my ear? As long as I pass for it is all but the same over here. And yet, the man planted your moon years. I don't look on your moon light. Don't pay the property yet. And I go more. That's it. Hello. Hello. Yes, dear. Hello, Palumba. Yes, madam. Bacho, good evening. Good evening. The Bacho program, the Pierre Lithium, with fresh and Munyabam, and then first time I'm up. Radisha send the Wanyama program, and worship. Papa. It's the Wasam love. Miss Me Yada will say. Now I come away and the bush of paying. But what do you ever boom, Miss Rawa? You mammy, you never man, I offer. Why? But I'm a catastrophe that you might. Okay, that you might phone you now, where dear. Be away. I just fast for. Oh, I know my cat, my cannon, from what I was in a where I think manufacture was, then like to know. None of you been a point, you. Mrs. Accra, my cannon, in an ire, any for this
ani mo abuhi atuma owo ni ani se ya ya jiwo so dodo. Hello. Yes sir. Mr. Midawasipane and then we move to Amadamaya. Yes, we are dancing. Colonel dear, Papa, I know the Brunel Sufiti, Asafiano, Abraba, and Cranaba, Mamma, and Tina. Okay. They say, oh, by her, Papa, because of the mind, then said the mind. The dear with the year to one, not a demotion and mature, so AVIN. And I must say, Uchikron Gumban, home for any mobility. Oh, about a foot 20 years, that's a pioneer, Koswaman and Kosan from any and music. I didn't Shamon, and the Falcon is my son and mammy. I drama, sir. Okay. Oh, me, in a manner, what then, no man's house, and I'm also and my Hello. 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 Producer for bitus one year ready near content na fidie no for pesua bo ntinu begina mpacho ni die kwa so na quick ni ye hu me. Hello. Hello. Yes sir. Good evening. Good evening sir. Poma. Obadi ayi. O program no na ni bi ho papa. Okay. Ngaka Wofa Lumba. Messi. Hello. Media pa. Ofirizo. Hello. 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 Lumba. Yes sir. Hello. Yes or Benny. Hello. Hello, can you see? Yes sir. Oh, now then ye moya easy. Hello. Ene me amedofo made nyina akwasi Sompa ene ne birthday eyo hene yire ne doba baako ne ba panyini no na bakan na ade nyina akrope efre na akwasi Sompa ene ye birthday happy birthday to akwasi Sompa awrade nhia no na wonya ne kase oye gagai to sa akwa na ogina wosa no menene nya fine aduma wanya menene na ya aka ne abehia yi wosa sa me ogino ya yense ayem si ogina ho kampe na bobbo no agbazi awrade nhia no wonya okase ontre washim obi odi hini mu awasam mu fa kwam za ofri awrade nhia no wonya ne kase ne ho ofese we wo osane papa cause no Sompa obesani pa agwazi happy birthday, may God bless you and protect you for us awrade ontre washim o ma territory no enye kase sikamra waboboano awrade ma me panimpa musu emparo esan emparo dimbone emparo awrade ema wunyini ema fragana mpanimfo mayi obi te se Blessed Foster ne bramfa so ma afufuru nyina asira se nhira we ato aboboano sa na awrade beyo ne domna ensa daninti amen. Yes, Solipe Uni Glory Worship Center, Kronum Nuyem, Dr. Ales Kwabana Jemfi, Papa we. Din yompen ho asem na baba we bia nani hu ade koduru ne ne me kura no ano dene. Dia sole sa na nyi wa fidie ne ntoa koso na ni papa we eni ahia mu na obeka sa na no be si no be hu ba bia wogina ene ba bia wofiba na enema akotoche ede amount ndi no awrade nyankopon wonhyira na onye okase se oni papa we ebedi ahia mu ama nema akotoche ede amo abrabo eja se ewo joso na mechia no na ozire eja se ewo joso na mechia no producer mechia mu nyina awrade nyankopon hyira mo na onye mo kase ka producer ka asemi no osiro aka se manyino wa bia wo fa manyina dunu metia fidie so an ya beka bia meka san ya be bia memia hu so yem san upa akope ba bi kase gumasum na nua man kotote mpama petrol bia Blessed Foster rani nyankopon hia no hia
ye MD general manager rather Awurade Nyankopɔn nhyira ono nso efre no Dove manager Dove baby obi adwuma Awurade nhyira no na onye ne kase kwaku ye ko obi ko ide na sencha kase ko ma ya tiefu nyana nwa ba ko taxi driver a friend Dauda aye no kani aye friend no kachi sane meka no ni nua ne din na afama forget ka nyame adoma akwasi adai waka nkyegu na yedin na wotweda wa sokoro mampo nti ye besre obi bia me mejaye kachi bia obi ayemo yako agudi ebro ni fa ofa ye sorry nkonwa so yidie me fa kwanya yeso chia me sofo Reverend Isaac Anoche access church wa abusuaku ana me chia me papa nso opani akwasi jamfi awo ni ukoforidia me chia wo ne abusuafo nyina ofa me das am ofa so no ne yaka na oti akire wo twen ono mu ofa so ne ne neti ha ne ne wo ne ne bondi weti same onso me chia wo same ma me chia wo o man watch out pa ye line no gu afidie no so no esro ade bia tete wa brabom hawo awu pu bi na che nkomo a ebesa de solution aba no Sompa Asem Mpe Nipa number no 0243 585 878 0243 585 878 and ye was 0552 095 593 0552 095 593 o fresh our number we bia ubenya ya na do ha ona ba da bia da ye wo ha anopa wo de bra fa nkomo ne bra yeni dia na yesase ye de ba fidie so be ba na ye solve be ye be solve no amika brina asumdie aye adwuma ti mensuro se wo ba ha o de oba Asem Mpe nkwantabusa ana mepe kokosachi o mu na ye producers ana mepe Asem Mpe Nipa group no a obi a be kire mo na o de wo ha ona ba na Awurade afa ye so asolve ama asumdie aye wo de ela ka kire o me ba ye ina ye tie Sompa bye